asie ewo se usiesie wachi ewo saa kwan no so se ne unni ho a se ne wa hoden kofom a se ne wanim onyam kofom a hwan na obekai wo ewo abraboi emu eya ade bia ehu hia pa efi se abrabomu no emre di adane emre tumi sesa emre pa tumi ba na emre bone tumi ba enti se ne o mre pa na aba kwan be na ade sa mre pa no epeja nipa na se wudu ebre bone no mu a saafo no aba be so mu dadi lumba wawu okone ba bi enso ene wanya nipa ye kai no wanya nkrofo a ye jam no enti mibisa wo se wonso wade saye ba wa hoden kofom a wo bere edane a ebre bone no to a hwan na obenya no amana kai wo ewo abrabo mu abrabo a ye boyi se wo peu se wo mpeu ye wo bere bone a ebeba ena ye wo bere paso a eto yen enti eneyi a wo mrepa emu no hwan nom ena o tete wo mo aso wo mo nsa apeja wo mo ede wo mo agina yie se dachi bi wabasam goa saafo no ebetime aso wo mu se bepem sabrei baby a wadrui wuntumi rezi obia wuntumi peja obia maninya baby nyina ye sade adachi ankwa ama se wonso udu berebone mu a saafo no betime aso wo mu de a ene na abrabo no minim nea wo hwehwe ewo mu ebiom adwuma bi a woyɛ dibia bi a wanya post bi a wudie hwa na hu sɛ wode bɛboa nipa ɔhene for wahennie pagya nipa MC for wa udibia pagya nipa police commander for udibia pagya nipa education director for udibia pagya nipa abusuapani for abusuapani a wudie no for pagya abusuan mu adehye se beya dachi se ahode kofom ewa abusuan mu a yebenya wona wonso ebetime asore na waba abesom efi se abrabomu no baby a waduru bia ene na oye police commander ene na oye education director ene na oye ohene ene na oye MC ene na oye abusuapani ene na oye driver ni dibia bia wudie no eye ene na udi sa dibia no se wo peu se wo mpeu ochena unni sa dibia no biem na ene ya wo post yi na ye oyesa masa no emma enonko anya wo de ye na na nya nkwada no kwasem ewom ni se ye na ada kasa na unya nkwada wo ye danyara akonwa no ebefi wonsa se ungu yempo a onyini ewo ho ubenyina duru baabi akonwa no wankasa kura no untumi ntena so biem ye honorable ena wo sa akwanya no ochina bi sa akwanya no ebefi wonsa enti anopei the American say hwan na wode sa anidie no a yede ma wo no wode epeja wo mo obi bedi position a ononko a nie nyame de akira no nyina eye ononko a onhwe obi a emoa no enu ntina eda obefira konwa no so no na waye mobo ohu nanimu enko na anopai ensem bi a etisei no eye abrabomu suahunu a yenkyere ewo sukuu mu yenkyere wo asondan mu agise enkomo bi a etesei mu ena obetiye post na wudie no for page ankrofo sikana nyame de ama wo no for page ankrofo obi nima de chie mu asem ochina udwetire nyina betimi ahye afiri wonsam nanso sene awa hoden waboa nkrofo a eda udwetire be hye no ubenya nkrofo ama ya che osika ya hye udwa ya hye udwetire
obra yamfa mo besiampo enti anopai masema mede ma wo ne se wa hoden kofom a hwanum na watete wo mo se wa hoden kofom a wo mo be obeso nsa na ya pagao. One day you will not be on that stage. And then I would be a yebo, and then I general manager, and then I CEO, and then I am managing director. And maybe ba nyawo na be CEO biem, nyawo na be general manager, nyawo na be whatever position. And maybe ba nyawo na obeye. If you say emre ye ninka so Bible so I can say if we are say yetimu ya wo bra ye de ye bibia ewo mu enti se ne wo bre na aso a ma ebre na aso no eso mra mfaso emma afoforo na daachi ankwa ama bi no se wo firi wo bre twamu a wanya somu boafo obi a obeso mu ede aboawo ade a ya pa se abrabom wo benya din ya pagya wo kosoro na abrabo ayi wase atwede na behian ana wabekọ ahokyere mu eyade a yeye na anim guase nanso se bra obedi akonwa ebra obenya post a wudie utumi de sa post no erezi afofra ohokyere wo mpo a obi anhunu efi se wo achitayefo a yetwa wo ho ahia se de awoye ma ye nti yenso ene yebeso nsa na ya pagao ebusanfo anopen koma me no wodie eho hia papa ma woni emra wo so se wonye bi a enka achi woda so a ewo akwanya efise ewiase ayete wonkunim die your success no wonfa nkosi awie ye da eyede yara emre bi ba ubefiri ho enom ehono ena obekai se urefi se na wo se urezi other people ewo wachi na se wa hoden kofom a saafo no aso mu osofo hwan na urezi na so nem ho asonda na yetim no bibia ya wonko a wone wo yere ye appeal mawo ye appreciation mawo ye bibia mawo asoro no kra ye one man church de kra na asai collection any affordable bibia ekosofo na yire enko a enchen. Question is say why na urezi no ene na se ochina nyawo na udi sofo no biewa why no de betimi aba besrawo emre ye ninkaso o enti ene ade akye a ye bekọ adwuman kai se ubepe obi na wonso wa raise no obi no kan se na se oboa obi a ebewie na wasore atia o eye ono ne problem enye wo wasem ewo one awurade ntam wo de ye wafam de a ubetume na faboa mindset adwuma ye hwan na wa raise no hwan na waboa no hwan na wapagya no ama wanya mindset adwuma no bi aye na ono so atumi agina ye na so ochina bi ahode kofom a sa nipa no watumi asu ede akyere no amanyofo emma office na nyawo de emma honorable no nyawo de emre bi ba wonye honorable biem na anu yi abosome nwotwenie na ye won nkrofo bi a na ye frɛ wo mo honorables ene nipa hoahoa wo mo ba bia na wo mo de eye saa honorable no tumi wura no ene wo mo ntumi mfa nwura ho biem eno kyerɛ wo sɛ abrabo a ye boyi ye ni enkaso ndi ba bia waduru bia no pagya enkrofo captains of industry mo amabie nyuma mo fa nkrofo nyuma mo pagya nkrofo ye nim nipa bebre Ghana ha wo mabie enyuma pen enso ne wo mo nyuma agu ene wo mo sere ansa na wo mo adi enti ena wo bie adwuma no enkyere se wo betime abie adwuma afebọ emre bi ba wo adwuma no begu nanso enipa waboa wo mo pen enti wo adwuma no kofom kra unhunu ahokyere ewo abrabo ene asetena emu bi wo ho a onhwe ne ba papa bi wo ho a onhwe ne ba
anopei ewurade nam asem so ka kire wo se peja obi ewo abusua no mu na abusua na hoɔden mu goa saa nipa no waba abesom. Let somebody get a job because of you. Menya pesa menkumunya mo obi nka se senye Dr. Blessed Adaroma na nka mini adwuma ma obi nka saa asam no mfa nkyerɛw. Senye asumasi a na nka mini adwuma ye senye obenten a na nka mini adwuma ye. Let somebody get job because of you. Ebusafo ena no pay di onipa wuguo eno na obetwa enti yeko na ye pay dwen obi a obeso ne nsa na wapeja no na emere ye ninka so enenko a ena ye o masa enenko na ye honorable enenko na ye o nana miwura ohene ochina bi na sa dibia no eni wonsamu biem yenim krofo a abrabom wo sore ye na wamoa bia nti wo ma hoden ko fom no enne wo ma ba be ye kwasampani ya do mo ye bibia enye ye efise emra na owo ahoden no wantumi amoa wo bia yetia ye ye mindset adwuma hwe na boa obi edwa na wudi peja obi wo abusua no mu peja obi wo ntamu ho peja obi wo man no mu na se eye danyara sa nipa no abrabo sini ya ada wonso nsem begwo no obetime akai wo enti anopai mi bisa wo se dien ena yede ebe kai wo na hwan ena obekai wo akase eye wunti ena oduru ha enom abusanfo anopai yedamu nyina ase yema mumo ene tie fise asempa etia makanisa mawie no na enopai yentumrika tentem so yankohwe sedia ewiemu ebesi aye na yemra. Enenso eye da foforo na eye dwoada bosome nwotwe osana ana August bosome no ne da etoso ena enan eye ene anopei sena ewiemu ebesi aye na anopei no yabekoso na yehun sede ya adikan abom amane no bosome nwotwe a yawura mu yabekoso na yehunu awo eno ewo ewiemu bebre yade a ewiemu beye nwuno anopei Ghana hanom se yato ya ni hwe omantifi a omantifi no nyina yebehunu eye ensutoye ewo omantifi afi yaba oman na anafo efam ha baabi a emepo kwaye ene eye baabi a ebe empoano eno yebehunu bibia echechire etese wisie no ewo ewiem ewo ho enti weather no beye mist ana fog patches yebehun say a developing na no ebe reduce visibility se wonama ubehunu wanim tenten so no yeba yetakware ne mpotamu a yebehunu early morning mist ya emuduro eye ohanchemu adusia na eno no ebeboa ama yeko awiemu no yebehunu say na weather no beye mostly cloudy ewomu a aise awia no na adum na ewiemu ayekusu kakra ewo ho anope ya ye kasa ewiemu nwunu no ejina degree Celsius na duonu miensa animu baya ade ekye no ebepeja afra duonu miensa kwa duonu enwotwe ewo ewiemu nheda nyehye ena awono so ano be brase ndubo ewiemu be ye dedede ewo ho enom enti yenhye eno ensusa enfama ye eho weather report eni Sompa FM. Abusanfo yahwe eno awie no ene ewo abakosemu ena aduru so ene wo abakosemu no ene eye emfrinhia aduonum baako 51 years ya atwamu ene na eye 4th August 1974 ena eye soja abanya na owo National Redemption Council womo esesa Ghana said ya yitwi ye ka na dia ye frɛ no anifa no womo sesa no ema Ghana
ye sha ase ebetwi ye ka ewo enifa eso na eno no eba ye no eba beboa ye ema abibrem atoye efamu ha no wo mo nyina na wo mutwi wo mo ka enifa eso ba na Ghana de no ewo ye benkum so ena ye ba ye ebe dane no a sese ye twi ka bia ba bia onama okro no onam ne nifa eso ka bia no se bia me commercial bank ya me fi low cost commercial bank ya wo se me nante fa nifa no eso me fi commercial bank ba low cost wo se me nante efa nifa eso ene ye mfinhye duonum ba ko pepepe 51 years ya o change Ghana emra ema saade we ehya ase ebe koso ewo yeman yi emunti ne ewo abakose mu no anifa a ebaaye ema Ghana yetwi ye ka ewo ye nifa eso no ene ye mfinhia aduonum ba ko yeduru amanfon so ama yakai yanom afi yahuni sa awie no yenhwe sede yakwan so ebeye jojo ene anopei ene wo yakwan so sede weather report na kire ye no visibility reduced kwan so no se obehunu wanim ten no eso ate enam sede awie mu ayenti yesre ya driver fo a ene joyi wo si kwan so nyina se yentre ye bo ase yenya hwe yi ewo ka kwan no eso ma yentwi ka basabasa na yenkai se ka kwan no de oni ahumobro edema enkwanhia ana enfomso a obeye ewo ho enom wonfomso ba ko a obeye no ebetime ama eye enkwanhia ene ohaw bebre ena aba kwan no eso endi se be ya obebo wo nkwa ho ban ene afoforo nso de no ejina ni nyina wo driver no a wo te car no munti ne ne aye kan se drive to arrive, drive safe, arrive alive. Ye sa ebeboa yen ama ye kwan so aye jojo ede ama ifi se wo driver wo mfom so ene wo sinto a obeye ewo kwan no so no kwan ne de onka se driver na aye mfom so ede nkwanhia no beba na nkwanhia no so bade a na kire se eye awudie ene osun usun ena ede ebeba ente enenso ye kwan so jojo emu nsama yede ema wo enie yede mo nyina ase se mo twen ye aba abedu sabre abusuafo ma yemfa aseda ema 21st clinic se baabi a wo bia obetimi atumni kana wa ba beje wa yaresa ene anope hwiebe no nwotwe na wonomo atena se yebesa yade ahodo nyina enkankane entinimu yade eye sciatica no wo mo sasa yade no echen clinic bia wo mo asem nyina ne se clinic bia wakochinchin na ya mismatch o diagnosis no uni asichire yade enso call clinic bia so wa asichire yade ene yede watu nnuro so na wonum nnuro oba wo mo betumi aboa a reverse sa ne mane nyina ede amount yade bia ehunta no wo mo mfidie hunta huna wo mo de hwehwe yade de kira no aduro na afi nso no wo mo atumi aboa ama bibia aye kama ede amount wo honam no agene a fako na ye massage wa ohona no besisi ne ho so ebiem wanya hoden asan akọ wadwuma Ghana hade obia di adanse se 21st clinic nko a ono na ode ayaresa efri Ghana akọ South Africa efri Ghana akọ Asia efri Ghana akọ Europe we ma 21st clinic eye adansowa endi baabi awo bia hwehwe wo machi akwan na wone wono nko ayarehwe ne ayaresa na ebetumi abo papa abuzafo ebio wose yenka wo se woye adwuma na wotwe mu nyina wode ane se obeba wo mo nchen se obusuani bi wa manone oka kire se ne to ase twetwe no ne kotodwe ne siremu aye se ejeni hwim wada roma ma one doctor enkasa one a doctor for no kasa wo betimi a kire no ne ye na eba se yen package enuru kura na yen fa mane won na ibetumi aye ne nyina kama na yede amane won enti yen hye eno enso enkrabata dunum ne nyina ye adwuma Ghana se the medical aka call center number no 0540 311 311
0540 311 311 na wafrɛ wɔ mo ye obi ewo Tarkwa Roman stores no hwɛ animu takorade ebi wɔ hɔ enom Ghana afana nyina enkrabata dunum no eye adwuma 0540 311 311 Womada Roma ye fa no pa no nsia kasebo ye ba nkomo bebre ewo akire. Good morning. Ajuma yesinini aketienti usumwa sumyo anune bema wanya aketiapa ewa sasiso ewiasimu basuna wa Sompa FM, Sompa TV, market yapo, Sompa dear, Teaching what it is to Sompa FM and TV. Nebema wenijie eni aketiapa nebema wenijio sabra boy mo dajini dinachiro suna udie unya nebema wenijie aketiapa nso kamu ema aketiapa awa fidi neto Sompa FM and TV why Sompa FM. Sompa mani jeni akati apana unu wada Sompa de asit neimunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam nina ne kasebo bijisam ni jasu sem nina Sompa de abama Sompa FM Emaketiapa Sompa TV Emenigie Sompa TV Emenigie Oh, wisdom ni mitie Sompa FM he Sompa TV Sompa 101.1. Bon nonsia ahaya Sompa 106.5 FM Accra Ghana de Shimaima yamamu nyina chi ebranso se de Sompa kase bo esomo na kase bo ifri Sompa 106.5 FM Accra no enam ye headquarters e wokumase eno ye Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 su wokumase ena Paris France aya Adam Fopa Radio Tarkwa Sompa ye 101.1 Sompa 101.1 Sompa 103.3 Tachima Sompa ya 106.1 Sunyane Sompa ya 98.9 Enkranza Sompa ya 90.7 Doma Sompa ya 101.3 Ena Mankasimun so Kingdom 106.1 FM woman swafa decoder so Sompa FM Facebook Sompa 106.5 FM Accra and YouTube Sompa FM live your website no www.sompaonline.com Nana KJC Company Limited and Opa Nunsia Kasiebo Ebre and Sono and secure sanitary pass Ejina Baba and endpoint homeopathic clinic and so Ejina Tata and Samno Ebini Yeura okre kumante wabo asem so se eja kene Japan na aka di asema no pe ye de breo. Now the new patriotic party amanyoko no so chemu sempanifo be dunsia bi wo matwe wo maso edi entia Apobone wiwe mofo se mpox yare no Ghana ano aye den yem ye ni na ho. Dr. Mahmoud Baumi emre bi achemu no ye Ghana mampanyina be de achire 101.1 FM say ye state barrier na so man no esie no Sada ena galamse honsa nsam no atoabo wo mo so akasa
Nanuachi Omampani His Excellency John Dramani Mahama so one be mampani for be she wants somebody at the betuja. Na ewia yakwa amanone abusua wono mo de hye bi afiri muo ne ensem enenam ni wo ho no anopai emunsem ne yaboa no a ye de bro sen na kojoje si no nsi abre mu kase ebo wakenkamfo e triple A man Ade Akye Abia anopai me ne me woman Akosia ago aboaje obetimi aframi akosia nhira. Afe yanshansam nase apomodin hwemofo a wo my Ghana mu ama yenya nente se mpox mekire monkeypox yade no sesei wo mai kwa ekonanim sade nanka wono mubu wo monkonta eduru kutansa da na etoso da duasa na yehwehwehwemu a be se aduru na yemu no bia ababeka ho sesei oso wono nsurotura won betumi aka ni prenye premfa se nipa be sa hasa eni mienu de babia wo modanye ewo saa ya de kuro ya ho ne se ho nti no wo de beye futu kase ama se uhu so oba bi kekaw wo matuo mu ahyase hyehyehye ana ensan wa bi gugugu ase aburuyade bi mu a entratra ho kura empepepe bibia nsrasrem entemfa kɔ na apomuden hwemufo no wono monye hwehwemu enhunu se ye nubia na wono ahyase aso ase entem na wosese wo ho na ho se uti efane taa paiwo eduba bia na wate egu so ewo ho asebro bi pese egu a ene na ntentem wabo anan akọ won makachi bi ebenwo na waye nhwehwemu se de beye na eye bia won betimi aso ano enye bi nso a yasa abo ho ban. Yetwa kase bono so na Upper East Regional Executive Committee edima the New Patriotic Party amanyoko no edi atudwa se wo mo party officials na se dwumayefo beye dunsia bi wo pusiga na Timpani constituency asabre wo ma che wo asenseni na se wo mo da su bi di 2024 na ensem fata kata ba bonte no regional chairman Rora Anthony Namo ekire mu se wo hye nhwehwemu wo mo ye no na che se regional disciplinary committee na se wo mo tu sana mo no na wo mo chem se wo mo hye nhwehwemu no ase January 2025 na wo mu hu se nipa bebre bai e mo toto wo mo no na wo toto wo ma no wiye no e na ebepie June no wo de ba wiye no mu hu se sankrofo yi wo ma ani wo mu hu ni ebra na abato no ekoso no edi mpanifo na edidi mu akotene wo mu di mu tintima bi kra ye second vice chairman e de ma party no ampanifo chem se sa bredi wo mu de so ato no so a wontimi enya party dibre bia ebre kakra eda wo mu anim na wo mu chem se wo mu de 5-year band bi aba na sa 5-year band no 6 officials Musa Awudu waka ho e na fe so first vice chairman no e na Jacob Akuzuga na we treasurer won so ka ho e na 4-year band no so coordinator e na de ato no so e na eno achi ne 3-year band no so members be ye enwoche e na no so ye police station officers so a ye de aka wo mu a we ni nsem ampanifo e de aba bontin na eno achi no e na omu chem se ankrankro no bi age atom ye 5 members no a Salifu Ibn Adams so ka ho ama wo mu e di ho adanse a we any party no e hyehyɛ ya wo de atudwa na kane soafo abadi ekira na wo hwe akwansere afi amamre honsam so Deputy Minister Tourism Arts and Culture Yura Mark Okreku Mante ene kasai wose ejaken akompere ko Japan waka asem bi e de afa wo mo adwuma no ho a sabi entwaye na waka cha ne se sasu ni ban no waye se wo pesu wudi wo maye ni ma na obeye kandifo no kasa bi wo ho a e wo so otwene ho efiri ho na de wo kan ye antwaye no sei na pani ekirim say yet ministry you nimhwe because we buy event inti because we buy tourism kakati ye nimhwe bana ka say nim say nim o ti ase if you beto aka say me boss ba maka che no wan be ni bi expect no de man anyamede minyem Yura Mark Okreku Mante ena se ejaken ne ba eye adwumadie bi na ewie no wose won me wo industry hono che office kwa wo mu nim de wo mu ye kane soafo abade akira na wo hwe akwansere ho nsam so no
Dr. Mahmoud Baumia eye mampanyine abedi akire na wode ato dwa sɛ Dade Lumba wo ye legend kɛseɛ high life legend agana fo nim no wa free mu no wono de osusu sɛ yenya de efɛ ne state barrier no ɛma no na so mamu no nyinaa no yenyina yenhwɛ na papa yensom no na yenyina yenjam no na enye fɛ ɛno ɛna Dr. Mahmoud Baumia chem sɛ the New Patriotic Party amanyuko no de wo hyɛfo no arrangement ana sɛ ye no ho ntoto ya wo mo ɛbɛtɛkye pampe na abo ofisem Ghana amamra ne amane ne nyum tuom no ye Dr. Mahmoud Baumia chem sɛ wo ye Dade Lumba free mu a enye yi enti we na me say na only say the previous and you're a young man but a thing I wish a president who went to the person you may have to mark Ghana today a year a Ghana for me now and stress a young man state very state funeral now young poor a very state funeral if you am to be Mema ushenye na yapo mamungi na yapo yaka mo yatomo eso aka sabi esamia bia nhihye bia ewo na mo ama yeso ante wie eni yeti yi eye Dr. Mahmoud Baumia emre bi etwem no ye Ghana mampanyine abedi akire wono ena ekasaye no afi ma yenwura awotu senya east ehona nwomosua kwankyerefo maame Faustina Alimatu Berama wode ba beto achechefo anim se enema binom wo adesuafo mu ayete se credo ne nesafoa se wanye nhu credo no to amfasafoa na anhye ebe den be ma pa so betimi abue na wanya kwan akwa hunu de ewo mu na woka asansemi bra na wonomo abodwa na fe amamre ne amane wonomo da nadie enso edi akyere timamufo a ewo awutu senya East Abato Mpesua so ehona maame Faustina Brahma eka asemi a mini laboratory, a math class, into a puzzle challenge, a literature discussion, into a theater performance. To every teacher here, I say you are the bridge between the world of potential and the world of achievement. Cultivate not only competence but also confidence. Allow your learners to make mistakes, for it is from mistakes that creativity often emerges. Now to our dear parents, your role is indispensable. Creativity cannot thrive in a vacuum. It requires freedom, support, and encouragement. Do not overschedule your children's life. Allow time for constructive, unstructured play, music, storytelling, building, and Sompa FM. One year kwankyerefo hwe nwomesua so ewo awutu senya East Abato Mpesua so maame Faustina Brahma na wakasa ye no na graduation ceremony Edema Suku a friend said the Hartley Trust Foundation School. I say na kwankyerefo no nso edne de eto so say. The team no incorporating creativity into education. Education is not only about additional pay. Able to me with my I am maybe new kind of number. I am additional pay, but we use ADHS. So what we are and some Dumbia, with me about what me and to us, which me up with action. Now so to do you man on the idea to never to be a generally. Let's say our phone to say, yes, I you come away, go down books and them form books no musia. The teachers actually almost bar, real. Ora Theophilus Evans Cesare one year kwankyerefo a woda the Hartley Trust Foundation School ye wo awutu senya East. Na ya transfer mampani His Excellency John Dramani Mahama say their friend high level Africa Health Sovereignty Summit ba bekoso e won kran na ese bibiman wo to nsa friend panifo kukudam ne nyina ya ba behia na ya dwendwene kwan be fa so mpomudi hu dwumadie e be gya na so ne ya hwesensesa bi be ba their friend no Africa Health Reforms no na wo team ne ya African Health Sovereignty ai no hu dwumadie nyina ne se bibiman yetimidi ye ho na their friend Global Health Governance Architecture no ye hu kwan ye be fa so e de ye hu be wurawura mu na mfa so bebre beba na krata ba bonte no mampanyi kasama for Felix Kwacho fosu ena de nsa chance no kire mu se the afane the Accra initiative no but aye nyina ne se wo mo betoto ne yema yie na amemo ne hihye mapanso atimi akonkan eti presidential high level panel yi mpanifo kukudam a wo mo aben a wo mo nim mpomdu hu dwumadi a wo mo ba betena se na wo kire mu se launch ne bi ti se sustain initiative no wo mo beda na di nyina ne se nipa bebre no a edi sika
ebewurawura dwumadi ahodo a etimi eboama bibima yegyina ye naso the friend domestic resources and strategic partnership eti yekeka ye ho abomu na ye nkasa ne ye wono yetimi ede ye ntotoye ena de etoso ye friend Accra compact eno so eye shared African vision eye bibima ye nso ye nhyehyɛ ye gidi se ye nyina ye gitum mampani his excellency John Dramani Mahama gitum ebe mampani fo nso gitum na ye de anamo nyina sisi yie na etimi aboa ama bibima mpumtuo no afa ne ntoma pa efra Penny Quenchrefo a wono na da Ghana National Gas Campaign ano. Obapa Judith Ajoba Blay ena wase. Sa gas pipeline na enamato abo no. Eno na somo manyi eboa empa wo yahode ne ahodo idwumadi ayedi ewo manyi mu. Ekofa akango ewo Nzema East. Na sese galamse no wono mahwa ma aben pipeline no. Ena maami ebakokose se yanhwe ye ho ye your friend is highly inflammable. Nature say a hono, and from a market tour be betting me the jacra alcohol am I ye. And to one would you, my dear, one would ye say, ya donna one more doba, and agalam say no, you know, ye non sunny Janet Namno, woman who ye na and quanko fast and for I'm Roman, I'm young quanko kutashin. Mammy Judith Blay. This is a very important pipeline for us. But we got report that, Galamseyers are encroaching into the areas marked for us to protect our pipeline. So we have to come here this morning to ascertain the problem ourselves. And indeed, there's a real problem here. There's a real problem in the sense that if you look that way, we have gas pipelines there. I wish we could go there. But the gas pipeline, if you look beyond this way, in the middle somewhere is our gas pipeline. In there is the middle, but it is only marking a 35-meter zone, and the 35-meter zone is standard for pipeline protection of a pipeline. Now, this is the end of the 35-meter zone. If you look back here, there's a heap of sand here. All this heap of sand, that is as a result of the Galamsey being done here, right here. I wish you could. Penny Quenchrefo a woda Ghana National Gas Campaign ano Maame Judith Ajoba Blay bra wokokọ srasra meya hodo a wo modrobe no nam no na wo boss asemi amane no wo che fa eziama Pristia na ababesi kumase na eno ene wo mai ahodennie ne farba kesepa anti yenhweyi titru ne Galamsey dwumadi a eben ho no Emrashe bedwafo kasa chemu sese wo hye nkwanhyi a ACC wo Ghana no a ano ohye ne titi Kumase Accra Kwantempon so eto mo besese abanfa na nansi fom no onye ho adwuma na no Savior Church adwuma yefo ene church members wo mo ka ho wo mo nyina nipa beye dunsia hwere wo mo nkwa yaya ama yeye mass barrier e de ama wo stretch kwan so ho no ena nkwanhyi ne siye na Emrashe bedwani a wo Asante Achim South ono abokwaku Asante Boaten e de to abayanim se wo ma na ho nya ha na ni monimu ya wo mfa ne mansisi ye fise nkwanhyi na ekokoso e wo Ghana no ano ohye emoja ehyiegu wo ya kwan so no ebro ye nso it wo de to so afa wo hye kwan ne Kwantempon so na National Road Safety Authority omo hye ekwan so dwodwodwumadie ne nhyehyɛ yese wo mo fo mo nansi fo mo nye wo mafamu die biara sanso na Asante Achim North Emrashe bedwani ono abo Ohene Kwame Frempong wono nso ekasa bi 2 near fatal accidents on the Accra Kumasi Road. In fact, ever since I had my last accident, I do not recall or I don't remember sleeping in my car heading to my constituency. I have a duty to always travel from Accra to the constituency, even in the evenings. And what do we see, Mr. Speaker? There are no lights. There are no roadside signages. In fact, there has not been an instance where you use the Accra Kumasi Road and see policemen or DVLA officers checking for roadworthiness of vehicles on that stretch. And let's not politicize this. There's no politics involved. Mr. Speaker, we ought to save lives. I use the road virtually every weekend when I'm in the constituency trying to visit some of my areas. And we any yeti ye Ohene Kwame Frempong honorable Emrashe bedwani wa Asante Achim North sanso ena Asante Achim South Emrashe bedwani honorable kwaku Asante Boaten wo nyina ekasa fa asasem no ehu Kasiebo ewutie efri Sompa 106.5 FM so nana KJC company limited no panonsia kasiebo ena wutie no na wonim se adansie ho ne ma hyanse kwa awie ye nana KJC company limited ne yete no so ane asore eti wo ye first generation afa na wo ba besi wudan na apesa wudan wo hyanse na wo wie wo ye mu alpha and omega baby ye come from wo ye ekwo ba simpremu a wo be ma ba adansie ho ne ma adwuma no woni mu ankasa eti se ye na doa se ye plywood se ye building wires se ye cement se ye iron rods anase impo roofing
which is and chance de bo dan so a ensuo mu awia mu apetampe chance dan bi wa wo de bo dan so a ensuo to ana enwunu awia nso bo na dem ho aye hyehye na na KJC company limited de entesa 84 ni kire ho na general building materials no benya bi we free consultation and a free delivery we betu fo no aboa na do na mo sisi yie na mesin fo ne nipa bone fo anyi usika ani obi wa dan won si bi da eti wa chance esi wo si a we si ye we si fa mesin we si fa contractor we enko wi ase ne na waste aba musika wa hwere no enya asem ketwa na na KJC de wo si dan ache enya dansie ho ne manko na oton wo si dan ache eti wonimu nitty-gritty eti kwani yentu for free consultation betu for kwa yenyo kapra na se damasna na mato asase o na metu we me na nsi dan me anso na nsi dan afa na me ba be si bi me ma me ansi bi eti mumu ame na me mo makwankyere na kene ne ma ebe boa wo be ma ba eko ba simpri mu nti na waje abasobo e wo Ghana ene amono ne na no Central Steel for say outstanding services 2023 ene de ma no enkra ne kuma se so pese wo frɛ 020 435540 020435540 na udem oba bia wo bemmo oba bia bosome akwantuo wo fa epokokɔ no abefa mu yie na enkoba se epokokɔ ba ko wo fa mu na wo uncomfortable bosome so na se wo bu nsa na sa wo yira wo woni akokodro wo confidence level nyina kɔ. Ladies, if you want to feel secured, and your bomadian says secure sanitary pass, no, and now we here. Pelcotina and someone in Tiachina, no, no, come, now, and it is a gel, no, and I would hear a heavy flow, nasa life flow, I would hear a womb, if you say, you were two convenient sizes, you were long, and you were extra minty, no, and Makuma could 12, and a shamu, ain't secure sanitary pass, ladies, we are secured. More kumase. Monko Mama Excellent Cosmetics na monko chimotie na kumase for Mama Excellent Cosmetics na wadum PZ and akwada so a stick taxi station or Asempa pharmacy ho no obetimi afre 02438621158 02438621158 na ebetimi aboa Mama Excellent Cosmetics kumase and a secure sanitary pass ubenya bie where you proudly made in Ghana at this state of the art technology and ye dia ye na sa wo yare na yare atena wo fa hodie so what try medicine bebre ene me kan for homeopathy e de amount na homeopathy so wo mo Ghana ha wo magidin more than 17 years wo munim ye endpoint homeopathy clinic Dr. Duboatin sebra na won fa homeopathy so fi say homeopathy no branch of medicine edanso Ninro edanso, ne technology edanso, ne process edanso, ne nkrabata edanso, ne quantimpon edanso, ne bibia edanso. Eti bi a won try bi da. Na mo men ko try ne baby nkwanchen bi mo nka nche o say yes ye homeopathy o mo boa. Say wo pe original, wo pe authentic, wo pe hospital, wo pe nipa wo de homeopathy be pie Ghana ha. Be ye mfie dunso 17 years. A wo da so gira na so a na endpoint homeopathy clinic. Eti say wo pa wo abra na ye mfa homeopathy so ne ye mfa mo say ebe your prostate enlargement be me na wo bre wuntimi nka njiro bia wo yere kra wo mo na mane ko na endpoint homeopathy emfa homeopathy emo wuchidom anasa premature ejaculation be ma wo ne wo yiri hia ye from Mr. 1 minute ko endpoint homeopathy ne ye mo wo nerve diseases, kidney issues, liver, ningina wo bo adwuma, se ba physiotherapy ne massaging dia, ene ye kwhye machine bi da ho yenya o massaging wie no, wutimi se woni padua no kra wa te ase, woni padua be da wase, emna physiotherapy dia konkono, dia achiachia, ye betete ningina, ewo endpoint homeopathy clinic. It is a one kind dia shell signboard, baby your friend Spinters Road no, wudu baby your friend shell signboard no Spinters Road kwano so a, busasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Da kra be kire wo mo amu kumase mo nkɔ krono ma boa hia e wo kumase endpoint homeopathy wo betimi afa no 0244867068 0244867068 and 0274234321 0274234321 na wodem endpoint homeopathy clinic Why resa efie enono Sompa kasiebo Sompa 106.5 FM Nana KJC Company Limited on panonsia kasiebo ena wuchene ye homesu ye ba ye de dia kanyina ebeto so Munde dinam se menya foreign call. Hello papa what do be new Say me feel London, Echo US. Eh, na no crowd who cry from me mama nia. Na papa mo ho te say. Awurade aduma haboko. Na ku
kujejesi eko ba sempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de oh wo hye ho eko ba besi wo bodwuma kura sere kane no a na wodru US won so manfo bondin saa na papa US hakura de na na kujejesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada eba adansi ho niam de a obia se na kujejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua. A kuba sempre mono. Onye mereda. She, we kura me and somewhere and we be en fufro yawo. Baku abu akwase pass kumasi. And baku so pokua se nkran ha. Obia se na na kojoja si eye bemaba e wa dance mu. Wato cement, iron rods, banding wires. And na do plywood and just say the board dance wo. Te se bibia e de she e dance ya se de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu koja free. Akra we Kaswa Depo, any pokrasi de Rukra Twenchaya, was our boo Akoteman, Tantra Hill, Iron City, a man from, was a beer depo Cassian so our Koshiman, Kumasi Sapasi de Porukra and Chaya, a Biswa Magazine Road, head office no, were beer depo Cassian so our Dientem, a Joshua Accra Road, from a opposite Alaji Celia, and Papa Meboshan. Tanoso, Breman, and a month room. Numbers of man for the Frey 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kujejesi Company Limited. Hey, a Kuabas in Primo. Endpoint Homeopathic Clinic. Ghana had the Obian himself a prostate. Na baby, you multiple screening. Emma Huni Etuasia. Na a endpoint Homeopathic Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and Ajjo. Na the friend premature ejaculation. No, bear maybe I want to do for Quaquasia. As a wood dinner huagro. As a water tonte. Any ebra endpoint Homeopathic Clinic. Na yamuao. A man mema mo power. A endpoint Homeopathic Clinic. Wamu de mufua. Yari bia infections been a woho. Anasa bia wosha wofa baby na Ajjo. Kidney problem. Prostate dear. A endpoint Homeopathic Clinic. Umase ubehu endpoint Homeopathic Clinic. Ewa kronoma boy here. Ena akra hanso so dear. Wamu jinemu ankasa. Ewa spinters baby. Friend share signboard no. Who na ubusasa wope endpoint Homeopathic Clinic. Obia ebetro. For endpoint, ewo 0244 867068 and 027 4234 321. Endpoint Homeopathic Clinic. Wamu demufua. Kweku, minim se wa yeshe. Me kraman nane. Na so ebony show one embasso. Malehon Sepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. Et dans les vieux mis à condom. Les condoms mouillés, then it's not on, but don't be those who got as a condom. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de, wudi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ene ye ma wo. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Any herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Sompa
TV, Emma Akye Emma Akye Abia abusua yentumrika na yenkwama no ne na no asembisi Emma Israel montin so nyina nipa etugu ho na mosoma Israel mansoafo Benjamin Netanyahu ne ho wosoi ene se David Aviata na no wo mo ho a o mere se nimfoni ne namabonten Hamas atutrafo no wo ma release baako kom de papai na wo mo de na akohye bonka bim na no na nabusua se we ka ho a enya ne edika ni o asiko asino asisa na wo mo ntena se ma Aviata David won konko huna mane wo atutrafo nsam sa ne se ho ti Benjamin Netanyahu ne na so afo nkeka won ho ente sa de besi enam sa ya so ama nipa ategu monten so a wo mo ye woye kire eno ene nam so ama sese wo mo chese Tel Aviv se no adaje ni posokra wo ho nanso wo betimi aka ne prince Hamas fo no be se 2020 ho wo mo nche ye kura nipa be se hanu adunu ba ko de wono mache ama wo betimi a kire mu ampa ma yate ase se nipa adunu nso ati nanan mo wonse do ya se sie nipa aduanan enkuna wo mo ehye tutrafo yinsem a David Aviata ka ho na no wo mo de ne mfoni abetu wiase nyina pakese so a asa wo mo twetwe no aban nkeka na ho we kasebo no wasi na nsema de brema no pai de di makotene bi ene se the New Patriotic Party na se MPP amone ko no wo mo kyeremu se wo mo adwumayefo wo mo members be ye dunsia a wo mo pusiga ena tempani constituency no wo ma twe wo ma sense e bi 5 years ye de so ato wo mo so e bi emfie 9 ena bi nso emfie miensa ne nyina ne se 2024 elections wo mo so wo mo de su ne ban bi adia na enye fenti wo mo kye wo ma so sa na galamse ne ko ye ni abere hui no see our National Gas Company ano Ghana ma me Judith Aduba Blade ese otiba bi ti says yama Prestia eba Kumasi a wo mo pipeline nam ho enti obia enye hwesofo enche kra na Savior Church members be ye dunsia enkwada kra na ka ho maiwa teenagers ni youth yi ehwe wo mo nkwa ya Masbury ama wo mo emno hyebedwafo de wo ma no atum no masre osoafo hye kwantempon so se ni monimu ya wo mpusu ne ho na akwan atete se kontebe wo Ghana no yensiesie fi se nkwanhia no adoso dodo afi apomuden mu hu se asafiafia achew wonu mato wuntimi ne di ho a otiri pai wo a ka ho kwana apomuden fo hwew na mpox yade no sese agensemu Dr. Mahmoud Baumi emre bi echemu no ye Ghana mampanyina be de echire wodi atodwa se dadi lumba wa free mu no yenye state barrier ma no na so man no ankasa yemfa nto ye ho so ne ne da no ne yensie no ebise we obi a na nwomto no oman no anya ho mfa so bebre enti se ba na sana empempem chiri okura bon sa empempem nso edo Israel fo ekeka won ho se David Aviata Hamas fo ache no enti aban konko yi no mre won Endpoint Homeopathy Clinic, Dr. Dubois. I have homeopathy. I resa with Dimutin Mino. Obadian so befen was 0244 867068 0244 867068. Samsung secure sanitary pass. Mama excellent cosmetics. Ewokuma silbet me a phrase 024 386158 024 386158. And another KJC Company Limited, a Koba Simprimo. Our Toma Densi Honeman so friend was 020 4355040 02043 55040 na with them Kasiabon was see na a free Kumase for Kumase yes Sompa 93.1 FM no sounds so far Ayiko 100.9 Kumase Paris France Adam Fopa Radio Takwa Sompa Takwa de Sompa Techima Sompa Sunyana Sompa Granza Sompa Doma Sompa Mankasim Kingdom 106.1 FM Decoder Suya Sompa FM Facebook Live Sompa 106.5 FM Accra and Sompa FM Live your website here www.sompaonline.com na a free Sompa 106.5 FM Accra and your topet here Ghana Habebia Sompa FM mono pay me akosia ago aboaje obetimi afrem akosenhra mene triple a mine ejapia apamnada yada mu nyina ase Sompa 101.1 sciatica originator sciatica pacemaker sciatica commandant sciatica researcher now what say wo pe expert e wo Ghana ha obia wo de e bata no ho e ne brand
Ade baako ye 21st clinic for brand. Eye se wo mo sa sciatica yare. Ena sciatica no nitty-gritty emu details. The ye enkasa ni nompe no a eni entiri na fa woto ase fa wosrem ekosi wona se ho adwuma no. Eye 21st clinic ena eye ho adwuma. 21st clinic say won untinet ewo woto ase no a emu ye wo ya na wo na ma no wa chia wo pa. Wo tira sia na se wa chia wo to no. Wo ye be ma de bankrofo susu se wa ye wo to. Enkrofo susu se wa ye wo to free se wo tira sia se de wo si chia no. Ama ye wo se because omo ye omo to no wo koye ba. Ye kan tira omo se wontimi ntira se for 1 month this o gina ho. Wonnim na obi bisa se na na nchechira ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tira sia wo to no ba ko ba chia na ba ko so sen ba ko. Eti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana. Na omo se we de ye musuo be ma wa koye ne to. Ade transgender for no ka hu bia na. Enti no bomodian se wo to asentiri na amu achia amuada na yarefo ama sese ye didian to so se wakoye wo tontina ayesa na nso ye wo to ase no ena ye wo ya wo semu na ye wo ya na wonam a na ase hu siye no bra 21st clinic ne amoa eya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko ewo mu ne se wo fa ba bi na adwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne enhyawo eye 21st clinic say yenkran ha Tantra Hill runabout and wo mo say wo free Achimota Mall and a wo kwa wo ofuro bepo no wo be say 21st clinic ne billboard signboard na ebo e wo nsa difa so and wo free amasaman so na eba wo furo soro ho no a eno nso e wo nsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic Tema Roman Hill Church na chi ho Kaswa New Market Obom Road Kumasi Ehwa Overseas and enu achi sunyane Regional Hospital First Gate no enu na di nhwe nimu ansa na enu achi ade ba ko nso aye nimu pa no eye tachiman GN Bank dandadan mu enu mo mo nkranza Children's Park Tarkwa Roman Stores Tarkwa de Efie Kuma number 9 taxi station ebi wo brekum goso ena obonse for 21st clinic it was 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic still one more a sciatica expert.
tikesi and money nim baby maami bi nso obo se ne kunu na friend baba ko he o maami ba o ma say ko yibra o maami fi jom ba say o se ma se maami nkata ka ko no to o yibra men kan chen se wi ti wo tra kura no koro no eti mo se spirit no na eye kese koro no suban no na etre ha fo ba panyini 101.1 FM. Stop state na krono no to aso. Eti e best say na wo ye ma me bitimi tua na be school fees. Was wo papa ba men kan kire no ache. Ye ta kwaje bra. Sa kwaje. Say na dia sa wo. Atro krono na namo. Ade wo ka ma me na ko tia school fees. No ka kire de ba de say. O papa ka men ka se tua. O pa usika se mu tua. Wa se mu tua. Oro so ka se mu tua. Akra no ni papa friend. Ye tia school fees yo. What should I true? Sure. I try to lead it to chrono. Sure. Because chronophobia is true. It's your chance you feel. Sanya niema niema kohia Moy omaba. Debbie. And come over and no mood. Na kwada what should the conference? What's the collaborate? For example, money to say the concept of a born koto. I am a born koto say obono. It was a credit to her. What's happened? No conconsa, atro, and a chrono. It's a best batania before you were my sure. Charity begins at home. Entity and money will fear. Bassa, a woman you know, never be a penny. Body will be a penny body. If you entity a penny, a bema bono acos. Kwa baba jumedi e friend Ghana today na Ghana today no apam ye botaye ne nsem we fa Ghana ho ensem wa edi him edi ade ncheche Sompa 101.1 weekend you obi ho kra na wonim de ekoso wo Ghana or your oblivion of issues enti se wutie Ghana today ani amu hunu stories trending stories fa Ghana ho nko ade ye Ghana today and na we nso your opportunity ma say we dofu bi di ne birthday and now what would you birthday? We colleague be dinner birthday. What the bet to your Facebook page and so. Yes, Sompa 106.5 FM Accra. What the bar? Yeah, Accra no. About Sompa 106.5 FM Accra. If there's Sompa no, your radio station Babron Sia. Yeah. 81 sha. Once I want to Kumasa Sompa, and I want to Sunyana Sompa, Kranza Sompa, Doma Sompa, Tachima Sompa, Takwa Sompa. Who say, oh, Messandema or my Pamnia Kosiane. Oba pamanka enye ya one more Sompa 106.5 Accra ka ho because you obi okumase yes you obi osunyane and your location code no the location code no you obi otakura de obi odoma enti no wonya bo 106.5 Accra no a say one more 106.5 kana bo Sompa Accra e do beba apambo ma me Sompa Accra I would share that bo call Facebook hono na ebo Sompa Accra na hwe say edo beba direct na say 106.5 no ama
Emma. Ubo say Edo Beba, Unya the Accra, the social. Edo Beba. Edo Beba. Now, Unya Bokra won't say. As answer the Sompa 106.5 for the Sabbath class here. Unya Sompa Crana, or not the 106.5 in the account. Any problem. 80 greetings in the Faho. Nanekia Mobot in the end of Panyaya, I know the Nidia, one day Accra or no like you follow. One I ordered to Accra on so. Gransa, Wamote, Kumasi Betty, Takwa Betty, Takra the Betty. 101.1 FM. It would a fan crying. A fire headquarters, a woman send him Yamia. Eti Bomodian said, we do greetings, Ebeba, Sompa 106.5 FM Crana, a Demukama Kamapa. Now, an opedi Yamo Jumaniana, a reputable bakery company, Bisu Mope, operations manager. No money na Juma. And ubetimi a manager ubetimi a operational manager dia any abomodi answer obefre 053 673 4872 053 673 4873 a reputable bakery adwuma kase bi almost wo pe operational manager na wa ye adwuma mo wo etu ugidi se wo at least 10 years working experience. Why are you paying? Because once I pam me and yes, 50 preocupa no be manager. What shall see from baby? Bible said, don't despise small beginnings. It we shall see oh baby no pick ya na diaba. 80 who experience I will give this na omon foul 053 673 4872 053 673 4873 na odiaba na ansa na nyumeko no mubo ye chidom no ye bebo ne tewni ade aba no apama me one trending story ba ku bi ansa na ye wi aye twitwi yese weekend di memende fifiada memenda ene kwasiada bai ensembe ne fa Ghana ho a wotete bie me de me nim se savior for de no ye di wura weekend nim ba me nim se no na ho wa fama ye ansa na ye di dwa kakra no se ama National Road Safety Authority okay ene MTTD and I feel penning for one more can be a bum or consonants when you have said a banyan she be a no didn't family and tertiary. Say enquires and quench any sea and a mobusha yakokeke near Canasa. Nipper 16, dear Namoso a debayano, a was a honsono, say suborn echo, a switching be neighbor, a was a baho. Oh, yes, now I had this yama for Fronso. Or no man cranko yet. Because it's not a 4 crowns or so and so yeah, who did they say? Because upon and Kola, you're not in imagine how Basu or sorry about. Well, mammy drew near the bonnet so. Number chassis 2 a minute 10. I come in that kind age. Kolan 16, 13, the engineer 25. Yeah, I don't know what you want to drive. Oh, Mamma, can I am Koda 16 upon ya the get 20 years out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 people. 16 souls. And you go to Mutuguya. I'm in for crancy. ATM said, Nkofo di hunko ba kokra de esi ni tipeche. Na bi sada baby. Obi so na ni ti esi koto nso no ye hu. Ya mo ko hwe hu. Enya sem ketwa na o ma na to ye no. Ai ni kwanse ye kan sa tra na ye ja hokko. Da bi. Kan tra sa na ye ja hokko. Sompa 101.1. To be honest with you, I know rem. Pasa, Obapa, so story what follow. Pacho, Mike no hana ho. Enti wo pia. O Mike no tira ko me twa chade pe. Enti o de yi da se pishiko. Na ben anafa bra woni mo. Pia. Kasagu Mike no ma me tisa mebo. And pa mebo no me twa chade. And I me san so ma o hadia su ni. And ka fa bom mom. And some of my idea ka me fa bom. Na me su meja. Enti Obapa minim de oba kan fa de esi. I what said dey na o kan Parliament House wo last Friday no wo mo kasa fa ho say e wo say aban no e de hihye egu akwa minim say anti akosua kuma se kwa no ta fa so pa. Me pa. Ye ni say ade se kakra o fa kwa no so a unhu se bia MTT di fo gina ho unhu se police fo e gina ho
anase wo science bi a anase me bacho de me esum edu ni mra be esum kania ni ho kania no street light ni baby bebre once from Accra to Kwanse na muwa asa je say waduru krom was this waduru krom ansa na wo street light but dodo na street light ni ho eti esum kwan no so enti kan bi kran say wo wani ma wo obehunu wato wo won say wato kan na wo hu say kan bi kran je wani wo enti ehu papa ehu pa ekwanu wate say the anti akosia kan ekwanu wanti wo say empenfo ede science no esisi ho and ni teaching light ka kwan no so kura road science no na make apepa enti anya hwe sum wo ho na say ye de ade fitaa fa ho a unim eno hu ya obi kwati mi kwanu akotia fa obi diem no atia fa obi diem bibie no e kire say ebia o tra white here go obi diem 101.1 FM anajina driver for the do na o ma brenti na o mo da na o mo da nti eni kwase de o kan kwase e kan tra ni eja na tra e si e hwe video no omo e si nkura no aweho ya oni boss wa oba e kwa sori aba Nesu oko a disco. Oko asori nhie mu aba. Ana oko baby oko asori nhie mu aba. Mo tro nyomba. Nti omu hu se ka na twiniti ni se de esi bubu ba no. No se yempe baby mpake. Ma onfa ne muso mesen ko. Me can say driver no yempe ne nche no. Because omu hu se ka ne se de esi ba ne nkoye no. E na omu package na nchen. Yes. Eye den na ho ano de ko fine. Because upon Accra Kumasi road na make metafa so ba. Etore bia cancer kese ni bi ohun so be onko oye slow ba wo se wuyi afa ho a na fa ni wati aso enti se nkola no hu se car no kwabase na that time no o mako pack aden na ho na wo de ko fa he ida say ye boapaye ida say ye boapaye who say wo na e bia me car na free Sompa enti ni break e bia break na say it was the car na ekoye break the pontina me say wo mon cheno investigate me nya me say e kwada dunsia enkokwa eso mo che sa driver na odi ko san say asenka no kura wo mra se nkwanhie sia se nya timoden a e na wo ye ni pabone ni a na sa wo car kura ti free na break asay a what try say dia si wa da na amfa nkobo biem what try say wo be avoid it because want to be controlist here a steering wheel route to be control and you be avoid the second short to be ma and for you to intentionally say what the kwakwo chiafa baby a wo pack esi wo hu say wo ye basabasa no mo no pack enchen e dey na ho na the point enye ni papa nsem adenti na wan kasa kasi ha eti ma me famfa me fantum fanwuram na ka na wo de kwakwa ye break woman shusha sa driver no woman cheno Sompa FM I'm telling you because I Kumasi Accra make am fa ho who di kan kese beti wo konya ate sa chegide na ntie wo yese wo yi afa no ho a ni mu da ho eti wo fa nchen no a na wo se da tie so ti na beti wo betimi etia so apam eti na wo bet driver na wo betimi etia so na konya sa chegide eti na wo konya na sa dwumponi wo wutirim etona bia bo se bia wo yi overtaking emuwa utimi se muda wo betimi akọ na ka na eba no wo mayi o ba wo hu se wo saka ne ho no na ono na wo ba na sha da tia so most drivers o mu kaka sakase no adwemponi wo mutirim o mu ye nipa bonefo dodo na ene o mu nyam telling you o mu kaka akase no articulator ne ade no they are devils adwemponi wo sim o mu nyina because unam road no so na be nipa bonesem or who say because Sompa 101.1 wa fan chain oyonko private car wo hu pe no agina nchen because onim say wo ba anobus was slow down car kase dodo na anya sa wonya hu say afa no pese wo kan hyem wonya hu say wo ba na ebia car kase na fiti wanim no ono wa se da tia so no ono no ba na afa no wa se da opese wo kan hyem no wo kum dodo na ye nipa bonefo me se me na make atro na dodo na so emfiri ha akra na make me drive me kokumasi me drive I'm telling you most of the drivers no omo kan tipper trucks articulated akasie ni ade no adwempon omo ye devils me se wo yonko private car wonya hu se hu sa no no mo magina
and our fan chain because who say ba we mu de bi o ma kwan kura when you here na opeso obeka wo hyem kum eti na me ka say wo mu hwehwe driver no wo mu nche if you say Savior church for no wo mu say akwa na toto 5 and wo pake e won che wo hyada no de konu wo mu o hyada no de konu wo mu driver no say ye bibi na afo no wo hen dey nti na on report yi o hyada no de konu wo mu because ko wan hyada uti wanya ba bia mfa se ba bia na kan si no baby omo pocket e no mo avoid a accident no e ho na de ko fa enti I'm not saying this based on me what evidence okay e chere say wonam sa kwan so ka sakese bia na me ko me si apam enti say wonya obi a wonim driving na wo beku wodi na chia no ayenya we say wo sen no ho we say wo sen no ho anu tia so who say we overtaking us office so na ba we nya ba who say we ba no who say we tia no a sheda tia so say so person obekum because onim say wo so onu okum obe survive enya dwemponi na wo tima be say nipa poni ni wicked people me drivers o mo kaka o mo shisha driver no mo nche no no mo musa ne say eden ena ba bia o ma pocket car na ho na ko fa 101.1 FM yo ana ye twitwi so no daddy lumba say enye na de hyi ahempon ye eno nso trend pa firi na no vigil na se deba vigil don ko for by pa okay o mo ko wonderful oh ni pardon we siesie ne chi ni pardon pa wow enti eno nso no daddy lumba de onye enemma o dabi wache bayache no let me say former vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia also ne papa ne kasa o se o ye deep ne nsem o ka no emudo na se wotie no nyumukura wo behu se won kansem bi kwa yes onyo no na boy na osire kwa ono na boy because e bi awu no wo hia obi na osira na adwin se nipa ne pe that number se na osire kwa ye no enye CBS enye obi ono osibia na pe wo se mo no correct usa pa me dabia me kasa dabia se me kasa nyima nim na be madam me no hia me o behind my back ni ho a de wo kan na hia me enye oh eti say dabi because nipa de wonim nipa ba se nipa ni ho wo kan na chira sembe na ya wo kan enkomo be na wo di fa na ho eno ni de se wo si hu nipa tenya se we ya no se kwa ya no na siguzo so boa fake nkwa na kuma mu ye super etina wo se da bia me apam da bia maka to wo se me ntimi forward am for obra me mo ho mpai because senya kupon review wa dwene da wotitim ene wa kuma me nya wo gina na de wo gina de account nothing you are just a vessel who be na fa mo ye dwuma ena me pem enye gina na wudina na wo sresre no akoma be na da wo yam adwiri be na da wotirim wo sresre dia me de yede me sre chan ene bo madwiri wo wotirim anu de hia me ti be dika bo ho mpa ebuta awrade akoya wa bayi adwimpa bo na wo ni tima na sa adwimbo ne apa ma ye me twitwi ese yo anope de me mamu nyina mo se watwitwi osen na enye Pepsodent cavity fighter toothpaste a kafra me koso asho den na mum enka achi achiemu yi Sompa FM Ghana ha nipa dodo san na ya wo munya adaje hwe wo mo sen ehu wo mo sen na pomuden sa de etie aduane e so odidie enam a wo se wo wie de enye ma wo sen dodo san na ehwe wa za wo we nnam abu ho na akeka ka asim wo ye se wo be yie be we na asen ahya ase ye o ya na kure ba ase omfa Pepsodent cavity fighter entwe wo senda eno no etise de wa hyeda soku enema na wo de detergent agu so no ebe hoho fini nyina na awie de bros wo ne twi a atwi ni nyina free ho Pepsodent cavity fighter no na wono so na Ghana Dental Association nim wo mo wono ma ehwesen enim bibini Ghana ne se emfie wo se die se betutu atutu de ekeka no a etimma ne tutu ntem wo mo nenim Sompa 101.1 wo mo se ebetwi esepa de a apa osene do betimi akamfa mai Pepsodent hunu ne sa no se wacha ma so bia so wa se nyankopon no wo kesepa 175 gram no ene ye busuan chemfa ma meti na ne bete na ajanso te ene ye wo ba kwa friend se Jakwa Park e adantemu ne esan wo 65 gram
park no ɛno no yɛ na wapa ama mmɔfra no afei yɛwɔ nketenkete bi wɔ rɔba mu 12 gram sachet mu deɛ no yi manfa paste ntɛm na akɔ retreat bi na manfa paste ɛno woyi coins na ɛtɔ nsuo na wokɔ abenya anya o broso okra asaka ho Pepsodent cavity fighter toothpaste wo mo kro ya nso na ama dentist ya wonti bibia se no wabusa no ɛfa wo se ho 0800 161 000 yenina dentist no na homa eno achi wo pɛ ne dodo mu atu ato no no wafrɛ 0800 2030 one Pepsodent na akasa no anopai wo mo kan ho na Ghana today ya dey brewo enti etwetwe ese wi asese ya no nsuo eno na bo apomuden no nya so wie ya no wa wie ai nsuo ahono mu a ebe ma ahoden ai kasa mineral water natural ka ho we no ya say state natural mineral water anopa ewu hia bi say ya aponto adwabo bi ase efie obenu mu nsuo na wonkwa ya asabia me nka nche so wonya typhoid ana korara wo so dia ene yakasa natural mineral water ene betimi ama se ene suade hunu no abam ene wo moye tete ehina mu de no e de aba na we abefo ehina openso de de wunya opehehye e wunya sa na 101.1 FM ya achele nso a eno nso nya ene efre ne dispenser no wo face bia hia bi abefo cooler fridge akasafo aye we no Casaloma Ventures for wo mo na de aba ene yesan wo de wo sachachim ukuta akwanse unya bito ya ye ne park kama emuche na ya sonso yie ene ya san so anuam ede edure kumumwo wa wono mutimi etena nsuom atom nti abo bi enim 0206 469 430 0206 439 460 na ono sure ene my aduani ni na ene edwada we am a time edwada nso de edua na efi ha se aye de obi aye ne budget chain Hajia special local food enya da je twi ne sen what you say o pe bibi aka ai enti ene edwada de Hajia ebeba me ma me se anhwe a obebo me enti meyi ebro no dan eduane Hajia eduane because eduane no ede pa enti efa wachi amasa waso ba ye enti me dofo se wutie na se ene edwada wa hye na wo na se o pe eduane Ghana before ye eduane ibia se bi oyem frefre mu a eye natural de a eye Hajia special local food me ba twa nnuane ne de edoso se o pe ebanku fufuo chese tozafi wache jollof fried rice kokonte ti se apamsi o pe kokonte pa o pe bi edia eno so benya bi e wo Hajia local food apaprensa eye mpanyufo aduane pa o se wo ye panyi na wudi apaprensa wutim say yes but ubedi apaprensa so a na ye Hajia special local food ho e na ubenya ebi atom me patro enwane na doso se wutie me na opese order ne ye de bro bebi a wo bia waboboa no a enu ane se wo bayehwe wo mochi akwa ne yeko social media wo behu yen ti se Facebook TikTok Instagram ni nyina eye Hajia special local food unya boy ya penaches ye dem na wa select aduane a wo pe ye de bebrew e waboboa no bebi a wo bia na fe udi dwumadie bi eti se bia wo ye wedding wo ye parties avodo Sompa FM udi bia social gathering bia ya wo pe nnuane pa e de asem wa ho ama wo mo se edwumadi a ye ba ye de ye de aduane pa de a Hajia special local food and there was a contact wo mu nya wo mu a wo baba aba be ye aduane se ne tie bia ahomfo se bia ye di afahye ne adade ahomfo one wo mo ko enti bo mo de asem obefro wo mo e wo 0246 359921 0246 359921 and 0594 797215 ye twa kwan enie ye wakra ha sei ai hatro atomic kwan no so ya ye ne transition funeral home no ye be pepe penti bomoni ase o we hwe o mochi akwan ewie to fa wodo na kope enwani bi edina ebeboa wapom de mama wie etie ne ye nhye ne nso e wokọ Hajia bia na se bia weda ne se de mu asisen na se malaria Sompa 101.1 bomodian se wo be ko time herbal mixture na obenom na time herbal center for and at the time herbal mixture do no aba malaria away
wanu mo to imagine say aduane a oba papa ho da wuro yi na aduane papa say wusi wuntimi ntibi nni ena me kon no konkontani abenkwan adan a manum aye tro kan time heba mixture duro no say wonu mo wanum beda ho anasa body pains ohonam de tutu wo so say wo sori kwa adwuma wo de da bia na honam ye wo ya ena mabatwe ena mabasa ena mikotodwe ena mi say say wo de body pains no ne na da mpa so eti nom time heba mixture duro no neja say uze obi aso wa kwadworo efi say da bia chisi amfro me hu adwuma mu ena me sorry ye na me sisi ye me ya ena me sorry ye na me nsa ye me ya me sorry ye na mabasa ye me ya time heba mixture duro no say wunya bi ebetumi aboa wo yi eti yen sorry ye eduro no eye time eye simple time time heba mixture na wodem eti time heba mixture duro no yeso mu bi malaria no eti di yare a anopheles mosquito eye sorry ya na wabesi so na yare a higher titi no na what was here for time heba center for ebra wo time heba mixture was 0244 417-669. 0244-417-669. Not with them 0244-417-669. Mumfa midima fu mrami. Pokwase maira. Eti midima fu heba center. Dr. Tamo Daso. Pokwase maira. Hey. Pokwase maira. Hey. Na dog Tamo Daso no the Tamo to yare so. O Kumasi and Santiago. Ana what is Sankranfo Suma ma. Dr. Tamo Daso na ma na magie. 101.1 FM. Mamem na me bom sisi wo Pokwase maira. Na sudru ha wonyira. Na bra na menhye bebe. Kwapsha wo manfo a wo mabochi ni tada kwa stroke wotimi wakoda wonya 15 years was manya stroke se die enti 15 years a wonya stroke eba ne se ne eti ni sei eti midima fo heba center Dr. Tamoda so obabua wo no otu ase e de amawo enya no nko a se ye no se awo na wo pa ye betimi aboa wo ama wo a no bedi adanse se awo no jisi wo wie no aba beda ya se wo wie a no aba beda ya se yano yankasetu ya kapro wo wie na beda yase midima fu heba center Dr. Tamoda so won sam na mekan anase bia wo kotodwe anase bia prostate anase diabetes hypertension kidney failure chase yare aye kronkro yare kase yare aye kronkro what yaze ya kase yare aye kronkro yare bi wo ho a wo kire bonsam wo ba no ba betena se ko se me metina ni padua we mu ana de awu eno ne fa ne yare kronkro se bi wo so a fa ne bra midima fu heba center na Dr. Tamoda so nchira no na won tu ne sebanche won wuru tu ne out won plug ne out won integrate no na won disintegrate no na won pamo no na wo bo sampa ayere sapapa e na aba no eti midima fo heba center Dr. Tamoda so adwuma no woni mu ye wo so onyankopon fa nipa mu na ye adwuma ayara sapapa de wo no ena nyame fa no so e de aboa wo eti momodi ansa wo be frɛ 0244 774282 0244 and 050 0727215 050 0727215 midima fo heba center Dr. Tamoda so midima fo heba center wayare sapapa no midima fo heba center adwuma no yenimu midima fo heba center yenno no edanso midima fo heba center the Lord is our ultimate healer etibra na yemfa ni 2 minute habanso na yemfa nsa wo yare na eja wo na sunjo baba bobo soma ye na kakra ba no apam so fa bi ento asoma krata na ba na daily guide do bon krata na medi efrase wo hwe krata fa ye to so emiensa yewra ono third national vice chairperson edema NDC amedwoko no yewra Yakubu Wabanga Alasa na semu ebeto dwase yeso ne ho efole galamse fom agudie tuo edo enam so amane wababonte sere de omo kan o se omo dwandro enye nukure bia wono wonye galamse woni bebia yetu galamse woni bebia galamse amana kra ewo enti nsemu nkofo ne namu a wo mo ekase wo tu galamse ena obu nkofo wo pam nkofo ne atiate no wo se nukure bia enimu anopei daily guide do bon krata no e de ehwamalebo enso e de abana story bi ewo daily guide ase ya yese abaye bia wodi finshane eduedo wakwako wodi sekren awo ne mpena
ya wɔn nso edi mfinhyia no eduasa eduedu ya ɛwɔ nyinahi wɔ asantemantam na amadbɔ ɛkyerɛ sɛ wɔn nya ntɔkwa asɛ bɛrima no so ɔbaa n'afa n'akyi nti no wɔn nya kasakasa kakra ɛna nam so ɔbaa no nso sɛ wɔnyɛ biribiara ɔbaa no bu afu a wakɔfa sekan wɔde awowɔ bɛrima no sɔsɔsɔsɔsɔsɔ ɛwɔ kumasi nyinahi a akɔakɔyɛ awɔwosɛm yɛ mi kasa polisifoɔ ɛnsa aka yaa yɛsi yɛfrɛ no yaa Esther wɔde mfinhyia no edue no ɛna aberanteɛ no nso yɛsi yɛfrɛ no Maxwell ɔno nso edi mfinhyia no eduasa eduenu a mekasa aberanteɛ no deɛ ɔwɔ ayasa bi a ɔgya ayasa na polisifoɔ no nso wɔn nsa aka yaa Esther wɔda ɛyɛ aban akukum a wɔn mu ɛyɛ mu hwehwɛ mu anɔpɛ yi Daily Guide ɔbɔ nkrataa no ɛnso ɛde ɛho amanebɔ ɛde aba wafa Daily Guide ma mefa the New Crusading Guide na meso men guide bi anopai wode Zumulayo Penia Utiano Jaspan Group of Company woman funi na aba beto akire ene wonde Kenya mansoafo no so wode nimfuni aba beto akire wono mo ene Zumulayo ba bedi kaso bom na fe eba wo mu wura asesa wo mo akwakoye ho adwuma na anopai wode akyede e ma no ena eda the New Crusading Guide Democrat na chi eno achi no eba mu abimfuni da ase ha kohwe na ni mo New Crusading Guide se unimu no a we eye akwamukafo no bia wone aposifo ko bompu ne mpu na wati nanano mo wanse bi anopai nanimu mfoni no edakrata na chi se Ghana roto be sanso ababie wo a yesi we dia ya adesua yenkosua mfiri Dubai se de wo mo yo wo mo de no na yatimi anya ehomfa so no ama wo manyi so edidi ho bi anopai edakire na Magdan na efie na wo mo ko bugu yi na no bi a ewie man sanchiro ni bi koye interview a asrafo koso ene so no eno na la wulomo o hwa amamre ne amane na wo maye wo makanche se de ne hu wo mu bia no nanano mu nyine mra anopai the New Crusading Guide Democrat ede chire ya ye boso ede ama yetiefu a won mutie Ghana today yo mami fa Daily Graphic Democrat mra na o chemse 2025 was start today ena ne ma no ehya exams na se enti enkwada no ye mo tiri nkwa o ma ko kopa eti we ni die twato eno so na be kire o mo next level eti akwada bia na so obata bia wo ba etro wase exams enne ye ma akwada ne tiri nkwa na ya sere nkwada ne se nyame amo ho ban amen ye mpese afi ye beti wase drama examination more practices cancellation ni na yensu ye cancel ye twam amen say wo munya wie no rewrite of papers otro English once and for all otro integrated science once and for all amen otro biology once and for all otro economics once and for all it in a Daily Graphic the about 2025 was say starts today now I say 461,640 candidates sit examination. Wow. Chankodado do omotro. 461,640. Wow. And etro 461,640 candidates. And now why for the abase omotro was say. Etiapam yen take opportunity na yamompa yamam kodano. Nyame betimi ayede yentimi nye. No correct. Eti monka me honi amompa osusro ni yejaye ma 461,640 candidates. 461,640 candidates. I ne almost city for what's exams 2025 ye jawo mo sha wonsa. Ye mpa e bone se erade kata wo mo so. Amen. De o masua bi erade kai wo mo. Amen. Awrefi honhom ye twam wo Yesu di mu. Amen. Examination more practices ye twam. Amen. Akwada bia yi ni do ni san mu. Amen. Sa akwada bia ntimi ama fisi wo yare. Akwada bia ntimi ama efise ka abono. Akwada bia ntimi ama fise ne maami anansa ne papa. Eni ni nafa ne so aka na hye. Ye twasa ne mani nyina mu. Bi e kwan man koda 461,640 candidates. Obi ntimi nchro. Everybody mo favor. Amen. The omo refi bi akaka wo mo. Akwada bi po na go through depression, anxiety, any fear. Obi wo ho na a spirit of fear. When the madia pa but fear ehu akata ne so. Ye bind the spirit of fear. Amen. We bind the spirit of fear. Amen. Now we cast it out. Amen. Na ye build it near plenty faith.
You're building your planting hope. Amen. You're building your planting remembrance. Amen. Nyamin kakai womo. Amen. Onyamin num womo. Onyamin favor womo. Amen. Onyamin mo womo hobai. Amen. Na abata no nso so se wo ba ye day student a ye besre erade se erade ma abata ne nyansa akoda na ekwanya fe na wo de problems no how ekoto akoda ne so akoda ne ntimi nkono nkotro na sumdwem na mfa nkonim diemra invigilators ya wo mokɔhye so nyina na erade ma wo nyansa ne ahohye so ema ne mfa invigilator bia so ma examination bia ye cancel bia it examination no ankoda ne betro no once and for all Woman Sancho Biem, more practices near the way see your chum, and Godan and Samre Biem, Sadin, your chum, yes, Christo Dimo. Examination centers in a new year's mojim. Amen. And Godan in a spirit, soul, and body, you new year's mojim. Amen. When Yanko Pomo woman kunimudi, when Yamemo woman who buy, on deliver woman from the wicked one. Amen. I'm going to be ourselves on the two. One casa and two woman. Oh, Jesus. Now, a dear be a woman ascend this say, ya rear, say your how, say your fear, and go back to the center. Akoda no nkoda wo mo chro 461,640 candidate no onyame mo nyansa onyame num wo mo onyame mo ntiase onyame mo hunumu onyame ma na bofo nkaka wo mo honkonkron na wo ye kakafo no wanya nkoda yi chefa na wo mu muye na ye nyina ye beka bom ne asade asada amane se onu nyame na bɔhyɛ nyuma paase no wɔde aba wieye ɛde ma nkoda no ɛwɔ nyame agya nyame oba ɛne nyame nkonko ne dim ntie nyina nka sɛ amen amen etiene what's in the daily graphic ɛde ho asɛm aba oba kɔtɔ so me to so ɛwɔ daily guide do ɔbɔ nkrata no ɛmu na UDS yɛsɛ abrantie bi a yɛfrɛ no Salifu wɔde mfinhyia no aduo no Oye computer science students UDS Nyankpala campus Tamale no yase wakoku na danfo a no so school bemo wakoku ni nyina ema oba ho yase abranti a ye friend Zacchaeus bono na mi ka say wowi na danfo selfo akuni Zacchaeus ne mpena school mu na mpena na beka che Zacchaeus woni nejai Zacchaeus wonte ase Ana emprana sako Zacchaeus odetia Ose Zacchaeus odetia Salifu na empna no jai Zacchaeus no akofa no Oh okay Ana afi mi ka say Salifu akwa Zacchaeus yese messages ni ade a was sending ye threatening no enso still na Zacchaeus de eja onim ne girlfriend worry ya wakwa akokunu ya ewo UDS Tamale campus Nyankpala etu se apam se unim ni ade asisese de wokun no wokọ onu amunsu ye de ne betum eti akra mienu omabra ba se yes life in prison ai omabra ba se ni nkwa na nyina oba no nso na oba no amoko no oba na we no obi foforo baba be fa no obanyina be ware enti sa woni enti ne yesi sa we young girl na uko school empena sam na nyama sabre no watenka wo so for watenka ne nyina ko gu ngomasuam okay fashion ngomasuam estrogens any progesterone ne testosterone you know fako wura ngomasuam what's ya boy asa from asomda mama nchira wase who say we teen from 13 e ba no and na we brain no e produce hormones e fa na sexual hormones okay sexual hormones no e ma de ne fa na estrogen and a progesterone and na mema de ne testosterone okay mema de body ne wo e wo test antisa e produce sex hormones no a e normal say obenya tenka say no ba na say be ma be ko relationship mu but e ya divert no because you know u brain no bibia kasa tissue bia kasa kire ne say produce estrogen because nipa no wonyini mana no fu nyina mobo mana moto mu nyina amra ma ne fom ho ne nyina mra eti sa niema na e form all your sexual organs no e brain no ne produce those hormones no and I say hormones sexual hormones no it is sexual hormones na obapa between the ages of 13 urban obi okra ne de chance at age 9 normal if you say no it na udru ho abon say I am penisem kakra o kwon do wo hye oba ne ho ye wakono wo hye be ma ne ho ye wakono if you say brain no
ɛyɛ natural ɛyɛ nyame ɛna bɔ ne saa brɛ no will produce sexual na sex hormones ɛti sex hormones na man de no ɛyɛ estrogens ɛna ɛyɛ progesterone ɛna ɛmɛma deɛ no ɛyɛ testosterone ɛna ɛ produce but saa hormones na ɛyɛ sexual hormones no a amu atenka wɔsoro no you can divert it. Now what me they call woman swim. Okay. Instead of satisfying it, instead of say we see we bring new produce sexual hormones into what feel sexually aroused. So we the back for them and that's what the back for by be distracted. You susa hormones no sexual hormones no. First idea. Okay. And this so we call yet dear penua because nyankopon is self control. A fruit of the spirit. We both say we call yet dear penua. We both say the more now we the more now all adults. The more na we can't say we brain is on produce more sex hormones. So what I say, the more we should pornographic materials, the more now we can't say we brain is produce more estrogen, produce more progesterone, produce more testosterone. But when this young dear now we can't say brain is bra from kakra. Okay. Bra from kakra. Nyabutre. Kofom. Sabre mi di usuya de. It all produce more. But at that time no we should pornography. At that time, no sexual materials na woshe. At that time, no na for mu nyina no. Mu di sex home kobo. Then you are telling your brain produce more. Okay. But kakakra na sex hormones na body ni produce here no. I am normal nyame na aye na sa because once we are sexual being. Yeah. Ka betimi a divert ka wonsua de no. Ka be do adesua no more. Wa be do adesua no more. Instead of so be do be man more na so be do boy be more no. At that young age no a bibia wo ne bre sa season ni twam no. Wo be do adesua more. Enti na omo a omo timi nya self control nkwada no a omo nya mema sam ne ma sam omo timi focus esua de. Na wo na wo ye ma sam ne mema sam no e ko kire wa sei emna no faili no braba ya basa. It's a sad time no a. Bedru baby na say we me class. I'm a classmate no but wo ko. Wo classmate no kran ko ko. But nka wo divert and adesua de a ka betimi esua de more. I produce more. Extra ama wanya da ache papa. E dey say Baba di okun eno. Wa Zacchaeus telephone na kokun Zacchaeus. Ono so call life. I want to say do betum life imprisonment. Etimu bi eno ma bra ba say. Wo ho na adwene bi ba wutim anya ni na na ye wo. Ye free bi whisperings of demons. And that's the serpentine spirit. Omo whisper ideas about trim no. Nyame fa kasafa ye trim. E na bonsam so kasafa ya dwum. Okay. So that say nyame kasafa ya dwum na bonsam so kasafa ya dwum. Eti thought na e ba na nyina na eya wo dia. Esasa wutimi so ne bi so. Okay. Thought na e ba wutimi nyina na eya wo dia. Nyame kasafa wa dwum bonsam so kasafa wa dwum. The serpentine spirit, the whisperings of demons. Ye wo ahun ma twa ye ho ahia. Omo kasa eme nyame nso kasa enti se wo na se to bi ba wo a wo ye nipa no sone so na wo se anasa de we me koye ade na brebe ye oh think about the consequences of that thought no a ba ye no me kondo se me fo bi yire me kondo se me ne boy we be nante me kondo se me fa sika but me ko fa ade ne besi ade ma nipa ye different from a moa and say yetimi gene consequences okay aboa de oni sa adwene na dodo na ni sa adwene otimi gene consequences ba nipa de nyame ama wonyansa wotimi gene consequences ei menya toto se minkoku Zacharias mikokuna na se ye betimi atu but on sa abre no hormones no soro ama wotimi o waje o girlfriend girl no so woni wajan e na akwa no etie na mi ku no mom adwene ba wotimi se kokuno no it wasn't you it was a whispering of a serpent of a demon kokuno ba wo enhu nyansa se wo kokunu a ga wo soso ye de wo betum wa bra bo be say ga na wo onu ntinti wo so kokunu no that obi be ware no but wo ye do betu prison omna no ko nanim na wo bra ba say e say what say obi wo kun obi e na wo soso ye de wo kwakotum 82 souls no asai it is a what see eni bi wo asumu a wo say brade mami hu ne wo de wo ka enye de o pemi say ye no enye de metamfo ka menu tamfo no achi yemfa akoda yasem emfantu ye ho ye drase papa na Daddy Lumba so ensem wo ahase eno ada yera Fred Blaze sokopie mu a wose na danfo pa ene Daddy Lumba wose wone no ene ne boku siata fe na dwempo papa no sene woni ne kasa
obesi abre no ho ase woso osuo nyame ne ade no ose ahwera de papa na daddy lumba ne nwum ne drosso na nwum ba ko a na obo a adakate a wasi so from century wona na wo cheche ho a wi abebo am waboto a why from century ya wona na wo cheche ho a debi beba mo wa hia odesani e tunim se wo bechebo waje asase akantensu ya be matuni mpojei wudi bisa odi obechebo waje asase akantensu wa yebuku ena daddy lumban so tie no nyum bebre o ti se no ya aware as no ya conscious of death yeah no ya conscious Sompa FM yeah be obeko bia o se makra mo sa na me de metio se bia ne ade te no mo ehumi bi manti menka bi ma na makra mo enti eno na me tie the interviews bia o mo se na because na nechi the spinal anti omo wan mrese ebe sambre na eto no wan enyame nti no nim se obekọ joye bibia na ode kraye ne ade a nti anope daily guidance so de no wasem e de aba na yemfo madwenche kakra mra na your lines ne yemfa ntudwa 0260 sanso ena abusuafo obetime afre eye dwumadie eso 0260196062 0260196063 number mienu we na yede ye adwuma ene anopay o frɛ na waba abɛkyerɛ wadwen sɛdeɛ na wɔ kanon krata no mu daddy lumba ne ho nsɛm bebree trende ɛwɔ hɔ ni wuo achi ɛno ɛwɔ nkrata no mu Kenyanfoɔ aba ɔman Ghana mu ɔmo sɛ Zoom Lion said ya womo prapra esiesie krom no eye womo abodwo ene ani so womo ba besua e de akɔwɔ no so ekrom eno ewo ho enum ewo krata yi mu daily guide enso ebo amane abanganie o say ono de onye galamse o said ankrofo e ka say oye galamse OSP o say wajai adom ochre eno so krata yi emu ni nyina ewo ha enum ene anopay 020 026 1960 0260 1960 0260 1960 0260 1963 ofre na waba abechire wadwen. Good morning. Good morning, me bro Owoahene Acheampong. Nyame adom udin ni baabi okasafi. James Kufini so tamso. Yeda ase anope me yentie o. Anope de edawasi. Na erefa ta akonye isini achia MP. Honorable Katila ana MC honorable Kobra. Echia mpa konshesi chama echiano. Na China for ana uti Kenya. Kenya se omishia Zoom Lion. Kwa yo mfasu eye adwuma ogana ha. Right. Na omu biako. Cha na omu ken. Yes, Zoom Lion di omu yema ye no ye ni nso. Right. If you say the Zoom Lion for ye no aban ba ye nema bibiri sisi ye contract bi o ho ma twam ye yi because nema omu ye akitia omu di ma waters ni nye. Eno omu omeshia dia koyi ye se enye maye no omu beshia akoyi okay ye da omasi na ye mami tu konu na sem na ama papers ni se asem no odiko ECOWAS ma bo attack ni baby ana ECOWAS de Accra High Court de na enkrata na report say yabo agu menya hunu ECOWAS de no okay anope woni nyame adwuma na woni mi se ene NDC ye ko promise wo Akwatia yes Akwatia yi enipa obedi ye mi enka wo mo ko free kranko eni tapa ha ko nyanya me nka wo okay anope so no ye be project Akwatia na ya hwende abato no babia ebekro enti ya na watie bi wonso betimi afre na wabaso aba abekire wadwen if we say what can who be 0260196062 0260196063 0260196062 0260196063 good morning.
Hello, good morning. Yeah, why? Yes, sir. Onel. Yeah, Apoma. Nyame adom ya ho ye pa me nti wa no pay. Why in fact, and me papa yes na I'm here the family no o dama kuma so. And all better to ben I am the good people of every day. Also the secretary and I'm also a former assembly member. I'm a Benachim. Right. On the chairman for 2026. Now in fact, no all of the Oshifom. Parliamentary for 2028 and Oshifom. Or 1 or 2 areas that we have purchased for Russian Sita. Now, some Fakoyas now, Mr. Yaku, Nusia Fona, Lofina, but and Kokwa Papechi, Maya Kama. I was Sita, I found Marshall, I'm not looking about, in fact, we share atmosphere, and I thought that I was super, but in fact, London of the castle. Now that the bomb will be a gender nasty, the national post. Right. Yet I see the Brenon Swadrin 0260 196062 0260196063 o frena we room aba abekere wadwen ewo ha enom also afọ hwa pomuden sam se osra dokotafo ne apomuden adwuma yefo se ayarefo ba yaresabia ma yen delay wo mo bebre ye ma ye honye hye adwuma no ne yemu na yentumi wo mo nya kwan entume enkofie eno wo Daily Democrat de Democrat mu ene anopay ewo ha enom BOG to hedge gold. BOG Bank of Ghana womu say gold buono said ya enam adwamans no ebetima tiaba form eteba form pe be haye dollar no enti omo de adwade nhihye bi ba beto ho say gold buono te wa adwamans so kra say ya na yebeto gold no na aboa ama dollar no seed na akoso anya hoden de etia dollar no eno nso de a womo aboho amane ewo ha enum DSTV4 ene communication minister nso womo twene tan communication minister say womo antete womo ebo so a obema yaje womo license afiri womo nsem eno no nso no ehon nsem yaka na ekonkon ho ye twene tan ewo ho enum 0260 196062 0260196063 na wabo ewram ene anopay aba abekere wadwen ewo dwumadie eso Ade Akye Abia eguso a yekoyenim kyerɛ wadwen efise kaho bi enti anopay o kaho bi enti ye twen wadwen kyerɛ ansa na yakwa akofa sports no ye de abro 0260 196062 0260196063 eno ewo eha enuma ubetime aba na waba abekere onso wadwen ewo ha enum amane bobi ne nam Ghana ha se MPP4 ehihye suma se a wo mo ne Ukraine enwuma bi epese yebo wo mo pa na wo mo egu aban hu fi MPP4 ababonte abeyi wo mo anu se omuni adagye ema entino wote saa asem na bo etu egu ewo ho enum na ebetume aboa owura hakman owusu ageman wadi mfinhia eye adu wotwe enan na ono ena wakwakoye KNUST4 adoye eye 250,000 Ghana cedi or the akoto wo mo alumni endowment fund no emu over the weekend no so ko bono apoye MPP chairman ni fia prosifo kokum nipa ewo honom na nyese wo mukum no kwa wo mo kire se wo munya nte na wo mo kwa akro no bo enamu enama unya no ekum no ewo ho enom eno no so ya asemba ko a trend ewo de ubo enkrata mu Food and Drugs Authority wo mo nso abo amane se ntosi a ewo dwa so Tasty Tom santosi no watobi nansa ya jaidi meni enye papa na wo mo kra na ewo dwa so nyina ya de ato company nanim se yenyi emfiri edwa so enti wa wato Tasty Tom sachet de no ene de wo konkom nyina watobi nansa ya o se meni na enye papa ewo ho enom eno nso ewo ekratai emu yese OSP ena AG Attorney General
ejegu omo chemu den omo chese Ghana for do don chese omo ni nye omo adwuma ye ho ye kasa dede kwa ye kasa sumasi awia de sumasi ayese yanso yentimemfa obi anyina court say omo ya hwete sam na ya pere ye ho a ya kwachi obi ya de na atom na anu na nsa na ye gya nipa kro wonte ho asem ni Ghana for adwalai. Good morning. Good morning, Owoahene. Udeni baby okasafi. Owoahene Kwame Kwachiri Sakwa Banso. Meda say my ntie wa no pay. Owoahene no pay de me enda wase. Ni ntia. Right. Ni ntia for so. Ni ntia member of parliament Takwa Isoyes. Honorable Sheikh Isa Sarufitela. The bill will be asked on the Kano. Ni ntia the Kobna. Municipal Chief Executive. Also bill will be asked on the Kano. Ni ensra Dominion Sana. Yankopɔ de ma Solomon amodibu ne man no yense sa adwen no ya fa ma sampe infui na sampe infui efe mu wasafiase na wasafiase enfare temperature Owoahene. Yes sir. Ya me pesa me kan say info we ya bo mu di MP ni MC me pesa e ka teta kwa fo se nya abotrema ye ho na ma no omo wajihye pa e de matakwa go omo ba no omo promise enyama pin se omo baba be ya mere for 24 years no na ye hu di ekọ by period you say mpefo do ye ni because takwado ebia ye nedwuma abolo sembia ni bebia nti say sa anyama ni nyina asondwe ba say okamanya bebi asomofedwa ana kramanya bebi da nti sa asomofedwa na kramanya bebi adade a na say asondwe obia ye nedwuma perfect mo obia ni sika e de egu ni botom na ye so bi betata obi be so bi concession na we ko na obi eku obi kura otakwa ha sanya mani na yetwem otakwa dia yenda sampe info ya se the why only nyame yeduma yan said ase bebre 0260196062 0260196063 ubetuma Fred wadwen kire aba ewo program no so na waba abekire na meka answer of friend no beba no na meka Republic Press emuasem ede akiro o hwe krata na nim ha OSP na afi Attorney General omumfonyi ne da hai na de akrata e kan se Ghana for bi adwalai dwa wo madwalai nyina ne se na wo mo hwe anim se san panimfo mienu yi wo madwuma ye no wo ma awia oman Ghana sika agu ombotom e de aye wo mo hu ye no nka ye be kyeche wo mo nyina nanso e be pem sabri a ye kasei enkosi yenhunu yanim Attorney General oba na wabegina media our friends am twerefo na wakasa we ya we ayese na waka brofo hwanyan ebe wiase enso no ontumi nche obia afi OSP the same thing eya kikiri we ya wiade we ya for mansika we ayese ya frɛ no hwete sam onte hwe Ghana for adwala say nye we na ye pe o ye hia action. Good morning. Good morning. Udeni baby okasafi. Awune be me jaketeleni. Meda sementi opening. Awai ma minchia. Minchia income president ya papa umia baby obi minchia na sai. Minchia party executive nyina. Abani anga sema wakana nda bo mizna me bile ma se mpose. Na press conference ya mu ya. We are saying nyina. We then be se mu nya mem view. Is it is no abem. He say them to me diamo. Owo bibia wo Ghana. That's the important bibia se muntu mfano nkono begina be press conference we say dia. And I'm doing power tiasi. Don't want them to be na madu e pa de. O me de krampo ya de befa. Na papa mboje bi so asem say. O mo tie nkono go school first year. O mo tia we TV and kura na se me nda pa kono kano. Yentin tinamit no. Edem bisa. Mo so na ko yensa ntofo a. Right. O mo tie we TV no. Menti bibia tsa na wakan no ye behwehwem na ya ba bebo ho amane. Tinamit menti tinase me bisa sana. Ko ka bibina ayana kura na we say Roman store na wa. Roman store first gate na udi wuram diaba store na mo woni nyina no. Ta abunsa na wono no so no Chelsea no watu. Okay. Yeah, and the same as station also in the bio no. Also first gate also na ncheni pa ga do ana me bo awai ni. Say your store ni pa bio mo ga do. Ai ni. Je ma chance na to no but chance no say ah ko kan da ni na. Hey,
Just my banner says you owe me. If you are wine, but you could do the one of one another. I don't hear me bar. Yan said, I say, Bebre. Ade Akye Abia Jumadi Sunie, oh, friend, our bar, Abechra, so what drain. Yan for friend or tosso. Good morning. Good morning, member James Coffee need you. Meda say my intiwano pay. Now, me bow SS1. Then I know the customer say, much laptop and tablet amount. Our medicine ideas are being by for my teacher, Ubia, Miami Kuskumho, that dear to Mikumi, Ubia, Kutani tablet or Muko Classa. Natakwa, Minim, so I am who but Gracie school be what Takwaha or Mani Bia. Okay. Says the idea me need information no. Okay. As he said, me and Kata, me bow school, me go school that dear su senior high. Right. Ubia Kutebi, tablet, Ubia Kutebi. Right. And she tell me who set up at that school, at that Fiaset. Omu was sad, Omu Bia. So Omu Bia Takwa had in Namba Hadi. Okay. Yes, no. Yes, I have a dish in my wife. Yeah, that's it. Yamin Shrow. Yebe ho asem na ye di ewo ha enom. Also betimi afre na waba abekire sadia wadwen etie ewo ha enom. Ade Akye Abia onso ofre na waba so number no 0260196062 0260196063 na wabo awuram waba abekire wonso wadwen ewo ha enom Ade Akye enche yebesan akọ na yakọ akọfa sports no na yede abrew ewo ha enom na ye ya ahoboa na yakoi no na yeguso a ye kaka wo se Ade Akye Abia adwumadie no efiri Sompa 101.1 FM ene ba ufie yane yenuanom Sompa 106.5 aka abomu a yede ebrew enti anopa bia yana watie bi. Good morning. Good morning. Udeni babi akasafi. Meda se ma radio no nkofo nkakra ma ye na ye nte nka. Okay. Yeah, that's it. If I tell Savior Church accident na isi no it's let's say mpeni fobo to na mo na mo e bia fa ho enko ye say mo sim kwala no ntino o ma ja chire die ya pa so u sha ye se ma me ba ko ni ma ba ko 7 e be free and imagine say what down for crab e free mo how I would see e ti ya e sifa okay. Yeah, that's it, baby. Empanimfo ebehwe ho asam aka. Enti abusanfo ba bia yaduri ya do ofre dwumade no AC na ya ahoboa akọ Accra Sompa 106.5 FM yakọ akọfa eye ensam ye koba yebedi enkomo a ese efata ewa akire na ene anope nkomo a ewa akire de bebrɛw no yebefa eye acetes yewie acetes na yebeba na yaba abesen akọ akwatia uni say Electoral Commission ashe date na yebeto akwatia September 2nd ende ohwemu a ye wo beye bosome na wo yanimu a party for no de ye ahomboa na yebe analyze data no the amount na ye dia gauge elections no baabia ani ehwe ewo ha the amount na afi etumi aboa ama party for no nso no wo ma ye wo mo ahoboa eyie na enema etumi akoso na yetumi ahwe by election dodo sankra na yenya ewo ye man mu ene emu nsem nyina yede mu ama ne bo ene nkita hodie yede ne nyina ebebro ewo ho enom yemfa sedama 21st clinic wo mo kaka wo se anopa etumika na bra beje ayarehwe onkasa mu ye wo ya usisi ukotodwe usirem etwetwen eye wo ya okọ ho no ma wo mo betumi aboa ama bibia akọ enkan Ade Akye Abia wo mo se ma honye ha na bra se be ya ubibia ebe kama ede amawo enti enei otun safro se bra behwe wapomuden emu yade a edao
kwankro bia no na utumnika akɔhɔ enom wɔn nkora bɛtɛ dunum Ghana ha baabia wobɛtumi afrɛ 0540 311 311 0540 311 311 wonya frɛ pɛ wodam ɔmbɛtumi aboa taxi driver for mutie ya no pɛ nyinaa yɛkyeakyea mu nyinaa yɛma obi bia akye nyame nhyira mo sɛ mutie yɛn ɛna no pɛ yɛmfa sports yɛmra Chiri mu nyina ahwe nso aboye ho ban ena adwada no pe oman mu nsem de edi sefata se utie anti akosua ne timi nyina triple A man eta chiri sanso so na obapa na na aka chiri enso kan be oman mu nsem no pe mo de abro yenso de agudi mu nsem eto awo so medimo fa ba center anope okan ho bi osi yare bia to so no fabra na so ye na ontu ase emfa ema so kwanan diabetes yare bia for ni chiri o medimo fa ba center na wani ama wa hwan na bi diamond fa ya na fa ko no fa bre ento so na ontu ase mankan yo pokuase mayra sanso na wuro santimanta mususu a yo abuakwa agogo na aban school no na edi hwe no mu 0244 774 282 kasa minua water yes na otwu programs audio ko nyina no ensuo na obi ade 7 ahoho no na kasa minua water say Saturday can night no ko so ensuo na manfo so na kasa minua water and in channel pa make can full kasa mineral water enso e the amount na na etanse nso no onum a esa eboa na se efi bi owo ni paduam num eji enso e de apie so nso bo ho no onum na asa akofo ya foforo de abro me pa chom kasa mineral water ente se en channel pa ba bi atime ka fi bia no ko na nso e kwajo de ye kira kwan no na te se ye wo taifa taifa ho na ye ho omom ko fa nso de be na Kasaroma Ventures me pa from 0206 469 430 0206 469 430 na omonto so na doso pu no na onso akwa kutu dan bia so etime kama secure sanitary pad yes bosome na nya so an sa so ya start for enti secure sanitary pad na oba oma bosome akontu no enso etime secure e the amount na pay ko na so ko pay secure sanitary pad ne bi na bia so etime kama we na bo for no pay o ma so asen da gudimu nsem no enso e the ba na tantam so yan start our chan tournament and so eguso ekoso anano memenda no na enso etim start no se ayaman miensa na agya tom konso a omoso ehosi chan tournament na mpacho match se eba so no sei na sitie Morocco ehemienu ama Angola nso so no entim ante no achi no Madagascar anshebi eno achi Mauritania enso entim anshebi Kenya eshabako ama DR Congo enso entim ante nti we ya resource na se match sa eno so etim ba so na otwe chan tournament no so eguso ekoso na match se beba so no sei na sitie abo awia no mienu a Niger enso ani Guinea na ebebo eno achi Uganda no num pepepe omuso Algeria enso na baba no pede mu sem ema enati form ewo juma den so are from one ewura mu o Ghana Football Association enso ase onu so omutwe krata ade koma FIFA se ene omuntuntum na onu se executive council members na 20 kan se ESCO members no ne se omyam makoma nipa makoma etumienu kayan stade no na ka omofa nko aduonu enan enso ohono na no na FIFA hwe krata na o se da bi sanama na manya de obaja 20 FIFA abo sansem enso atu agunamum se Ghana Football Association president ebetima ko 3 times na de ade FIFA enso etima ma ho kwan enti extraordinary congress na se 31st extraordinary congress and also ebetim aba so obusumem ne de to so eduenu no emperofo bokwa kobobo se congress agituma
Ghana Football Association President Pio Bebanon about 3 terms and so on to real first secretary clerk in the second term no in there was a term no back at the account where someone of pair ban some MI in a for old one so for Mammy MTN FA Cup now so road mapper and 24 ounce I had MTN FA Cup and a man manager in 24 ounce at the about to do a pair baby and so that may take from Sompa 106.5 FM. So it's a bar with the man so Diana and a bit at the man and Panafochema. Yakupa ma Bosumi to neither Tosso a Juno and 9, a copy a Juno and Sono, and MTN fake up no Pelemson and also a bit him as started run of 64. Ebekoso Bosumeno Eduba, one of the Tosso a Juno and copy the Tosso a Juno and Son. Now MTN FA Cup run of 32 no, and also Ebekoso. Bona Bosman and the toss Adriasa, a copy of Fifo Besimo 1st January 2026. And also so and run of 32 non, a betim Akoso, run of 16, Ebacoso, a Fifo Besimo and the toss Bosumi Dikain, and as a Bosumi minimum, February 2026. And 6 to 9 for no. And around 16 and wait my course now quarter finals no across March 13th to March 16th 2026 semi-finals April 17th to 20th 2026 no and because that's the grand finale no and so across May 30th 2026 and way of road map and for the for MTN fake up and a pair with some MI unity for Joannes new room will be no go stars now encoding and come back so go stars as well now only say omu ahead of new season and say next season and a CAF Champions League omu Ghana na makwakubo no now omu ahobwaso omu come else o ankan say na no and a chibo coach from Paul Manso Mayanga and I jebusan say ahobwa omu so omu ye and so Edison coach from Paul Manson. I'm pre-season no. And my so far, Uri friends from Paul Manson and they did him come kakra. President, I think they were third week and I started about a low profile games and so far I think they are responding very well. Her condition, gym near the Babebo and games now. It tells us they are pushing. Oh yes, but then I start. They are mostly conditioning, so I find I about to the technical and then the tactical. So gradually, yes, too early to talk about. Say because I do say and not say and do say. But then I think they almost respond well to the training. And to win some reference coach from Paul Manso Mayanga head coach at my Bianugo Sass and Samano. Now only say and Chai and now Fino at the two just said now go at the Sun Production Limited and I'm official TV rights and from Ghana Premier League next season. Now any wisa coach from Paul Manso said the bay coach is most motiano Musom say. For me as a coach, no dear. You're good for Ghana football. Not necessarily so because a main benefited directly, but you're very good for football because teams in the financial and almost struggle. So we know our preparation and you need the money now. Yes, league in It will be a pre-season. So we hear to move away from obese and then say move about Accra. Imagine hotel Nessa so if you need to take this decision and then teams know your cash down this I think what teams no be. And to win some reference from Paul Manso coach the Mami Bianu Go Stars to Ghana Peremusem amina for team manager Edma Bibianu Go Stars ayo reference Mr. Ajimanbia na also TV right once and some nebu so pen say who the team manager na eya na mo struggle kakra do be local room bonuses and na win bonuses no. Now I say officially most watch clubs and most say start season. And then TV rights TV one you be league throughout the season. Monya captain from Frimo. They say officially if you know at the TV rights sponsorship at the aba. Now more most small clubs in the for most more genocide. I say yeti na Nigeria den aba esa na Ghana football na den konanim ye beda GFA president staket ne ompanyfo e kan ho nyina ye beda omo nyina ase se dwumadi omo de aba na ma obi ani ai den age se ya na ye hwe
ye gise mre pa kura be ko na anima chense ye te ye ne de won say wo start bibi na na si bibi so a e ma ni gye ne den e ko na nim enti do ma se said you ma ye no monye ma ne de enko so saa ye gise bibi anso aye kama oh say wo hwe a even if ye bi wo kura boy a wo enya bibi ndi se bibi se ye timi aba na wo de start a e ma leg no wo start no management ne bibia no nyoma bitima koso aye den ama mo kama a wo toto nyoma enti said ye mla atwa na bibia anye den enim no abeboa bebre enti when some of reference Mr. Ajmandria team manager edema bibia no Google Stars and I know ne twebe na didi sankomai no de musem ema no pere musem ma eti for ojumade no so na Enoch Morrison former player ma Sandy Kodowo Kim Faisal so sina kind ma go ma here ono so bibia no Google Stars e na e training e na ebu say Enoch Morrison say wo de timi ono ma e training a na omo kwa Africa yi hu omo saying I wish you all the best because me know my training week when any last week in ya me who experience no any they almost see training no nti me need doubt crash they are going to do well in Africa nti me wish you all the best. Enti when someone Enoch Morrison and so adutuja na no see any senior most player and mo reference and as reference Quadrant Atram or Atram defense or any Ghana legend. And we say, Kumasi Asante Kotoko, Bibianu Go Stars, Omna Koja Ghana name, CAF Champions League, CAF Confederations Cup. Now, two teams say, Udia, we a legend. Say Ghana, Swat, Esa, Pedaka, Munu, Hodano, Omitim Damayana. I believe it's Kotoko winning the FA Cup. It was very tough for them, so they really need a good preparation and then also some good players who can stand into this African Cup. Likewise, Bibiani as well. We played them. Atran Divisa played them in the, I think, the round 16 or quarter final. I saw their team very well. I believe that they all need to patch up so many things. But I believe two coaches no more. You know, we are legends, great legends, and they are doing a very good job. So they know what is at stake as now. They know what they have to bring on board as coaches or more campaign towards this Africa. And the management committee as well, also more experience here, the Abua, Ama, Kotoko, any Bibiani, Akomoni, because it's not an easy tournament, you know, Africa. They are very big. They need good players who are very disciplined and then also game tactics very well. And I believe that both coaches are equal to the task. Enti when sama oru offense Quadrant Atram and so adutuja into a two teams and as two teams no obi a head coach a legend and Africa no so amabo bia into obi anim African terrain no oru offense Karim Zito kra den chai and only dreams FC nti ade anei o no gide say with two teams no am coaches a omo no amebo ama Ghana strut esa peda ba become you know 100 no ibenya enso da ba God no Atram ne nsem no nti no yenya so na yenkwa amana ne fa amana ne nsem no emfa emra na secure sanitary pad anopo ken ho bi oba bosumi akontu be secure e da mo American fi secure sanitary pad na ma no pe kasa mi no water yes yesu papa ebo ni padua no enso e de wono watum say yes wono mso na pe kwajibi na bia so ntimi ne kama kama dima fa ba center oso ya den fabra na oni emfa ma wani ama hwan ena bi da man kan opoku asmaira fo ni chimu ni ntu yare no enso ase emfa ma yemfa amana ne nsem no ento aso na enso na dwumade aka so intimate aso na onum say age na club friends no eno so eguso ekoso teams ni nyina obi agu ahombo aso head of season eno so ye ba bewura mu no enti pre-season ahodo no anasa clubs no amuguso amo pre-season no eno so eguso ekoso na eno a ene na memra so matches ahodo na enso etimaso na ebo eno ade no so emfa ma team from Sompa 106.5 FM na no pen na onum say no matches e ba so say ene say Ajax Amsterdam etwo ese2 ama Monaco so no etimi se mienu enso ono ma no achi no Leicester City ese2 ama Fiorentina enso entimat na eno Jordan Ayew enso ane boy offense Fatao Shep na enyasam kutra kwa eno boy se mienu enso etimi jakwa na enyasam kutra kwa mutim bo ma Leicester City win 2-0 ahead of and as against my friends Fiorentina enso ono na pere nsem ema yeti for Juventus Napoli ese ba ko ema Brest enso etim ebese no 2 enso no Porto ese 1 ema Atletico Madrid enso no entima ate eno akire Girona ese over what wonders e come now almost 8 mate kanu ba kwa na pere musem ema ate for Juventus so Premier League summer series no eno so ewusu a ekos na Manchester United eno a Oshemionu ema Everton enso etimi Eshemionu enso ono na o say Premier League summer season no eno team offense Manchester United no ena timaji e dey so na so eno akire Bournemouth
enso eto wan hima West Ham so no etimi eba be shomo ka ba kwa almost entimante and match se be ba so say ene site Diogo FC FC Barcelona enso be ebo enso ona no ati no Liverpool na Athletic Club enso no ebo no na na sa adwuma de no enso etim abaso na enu amanju and Everton na just anya sam kutu akra na boy fans Andre Onana ha na ebusa anse na say manju na preseason okwase Onana cha preseason enso etimi akọ kama enso ade mama na ene ebusa anse say last season mo you na my head and fans and from so na say afim motivational players ahodo na motia kunas munyina etimi ababa na say next season mo you fans no jana na o expecting from no Andre Onana enso nsima okay. What's been the difference this preseason to maybe last season and the one before? I think the togetherness. We were together. We know how we saw for last season. It was tough for us, so we'll make sure this doesn't happen again. Now we know the way. We work hard. We enjoy training together. We have fun, and I think that is the key because we are together. And when we are together, it's going to be difficult. We're going to be hard to beat. Into when some of reference Andre Onana and so and head coach reference Ruben Amorim on Swekasa can be sans players are Martin Sano next season then among you fans on my expecting and free honor. We need to be really consistent. We already knew that it's not we had 2 weeks. This will not change in 2 weeks, but we are better. Even in this game, we create chances, and that is really important. But of course, I think it's the perfect feeling to go back to Carrington. I think the momentum of the tour was perfect. So we had the weeks to work with a good environment, good feeling, and then we go back to Carrington. And we are near to start the season. We are going with the feeling that we need to do a lot of things. No. Na te so reference Ruben Amorim say president there amuguso my players are hold on and so it me respond kama anti e say the aka say aka be na otwi mienu na season and so it must start into omoko Carrington na te so wa hobo no obakoto aso ntanu asimo reference Ruben Amorim edo tudwa na David Moyes as head coach at the Everton enra after we came against Man U no panino so di nkomo kakra. We have to make several additions and more. We know that, even for the numbers. And you know, we might even have people in the squad who we'd like to maybe put them out loan or do other things with them. We're needing generally to add to the squad, and we need to get some of the main players in quickly. But I've been sort of saying it from near enough from the minute we finished against Newcastle United. I've been on the case that we have to get it done, and it's just felt. I generally feel we should be further down, but in the main it looks as if we're getting closer to things, and hopefully maybe a few things might come to fruition this week. Into when some of player fans David Morris and so Arutujanti Everton last season aka to na bo na ko muko na opani chire ma say afi no e na ma be sima afada ma Everton team na no pere mu sema ati for o jumaden so na fata usaku enu a na te se nya senkuto akwa boy no enso etimi dia gro papa na ebusan say when Leicester City ahobana te say na akwa free injury ba no say na o respond. Right now I'm feeling good. I got more minutes and still feel good and no pain in my knee, and I'm just now focusing on next weekend for the season, and yeah, just feeling better and better. And a great goal. Tell us about your goal. The goal was something I was like waiting for because I've been out for so long, and I'm so happy that I came back to King Power with a goal. And yeah, you know, like my comeback is personal because I've been through a lot. So yeah, I just feel happy, and yeah, can't wait for next weekend. And the fans are here as well. The fans get to see you. What's it like playing in front of them? Yeah, I miss playing at King Power, and I miss the fans, and it feels good coming back again. And yeah, we'll go more aggressive and more energetic more on the next weekend. And to win some Ghana and Yakura fans Fatao Saku and so after self injury Urban and Insama and also Electoral and soon and 10 run boy and Yasim Utoko and Jordan are you na say Yasim Utoko no multimedia Boma last time Erin Twizzler against Florentina Horman of Perimus Ameti for Ujban soon and no Tony Mospes and Newcastle United game on touch some Erin go to 0
na emusem na nya asem ketewa kra na no na boy fan say sorry he mean and as he mean so no ne din no utim bra ni mu ni atie na after the game na the boy did in command utima after 10 years of Toramos personal officer samai so na ni kiremu oba bifo na atete entity say Major League Soccer no crabs ahodo na enso di boy na chi a ompa na etie sama song enso re tudwa. Before we start the press conference, I just want to share the information that I decided to leave this club in this summer. So, and yeah, respectfully, it's a club and it's helping me to my decision. So, I just want to share this information before we start the press conference. So, thank you. It was the most difficult decision I made in my football career. And when someone saw him mean and so I to Jana Peramusam, a minor tea for which man is Wintiana, and also Nayan with the Musam no fence. Now, I had much and I come piano, and Musam Edward Brain a tea from Sompa 106.5 FM. Meduma for Bar Center, Ekin and on a pedal with the Musam Eba 0244 774 282 Freno, now so far and Konu to us, and from a Casaminoata, and a pen also Ekan be in Sua Onuma. Elboamo ni peduano a cleanse no boni bia woni peduano enso da ma no e kasa mi no tentano pay frɛ na so kwajo die 0206 0206 469 430 na kasa mi no tamponi for enso enus no nsu ko tun do so pro na ton na diska fa gu buton bia so etimi na kama secure sanitary pad ana pay ono so etachi na da gudem nsam e ba boso ma kontu no e be secure e da ma secure sanitary pad and I make am for e da ma yes sorry na first service enso etima ba abetua so triple A mine japi apam dada na bo voices ni na edema na menua Ransford enso de me call Facebook e from Safokant anka ye ko mamenka bibi
Asampa Etia. Kantanka ase say or this sports no ebreyen baby a yadri yebefa dwumadie no fa ediso dia yatodin say assetes said dia etie ene ewo ensem no mu ena yeba abekan yemamu nyina kye yemobibia akwaba ene nso eyeda fofra erade aye ede amaye na abusuafo ene assetes no edwumadie no baako said dia wonim no aha no ye white no kra nani ka ne pain na sade esi ka no ekọ na etwiwu a ebia enye wabodwo ebeye wo ya ekọ na eye wo den so a na ni nyina eka ho bi yakeka bomu a eno na bema oman no ayeye enti anopen so ye wo bi a ye ba be ka na ne de amede ba no matudin say no room for rituals and scam content on our screens. We asema ye fade free oswafo hwe nkutahudie nsam communication minister Sam George anamon bia watuo ensem bia waka enumu ena yafa adwen ede atwere de ayatwere enenso yede babedi enkomo ewo afidie so na yede amawo enti babia obi ayama wakwaba yama wache yese efi na ekro ye TV so yempe anyankomade ene kusum amamre ene eye nkonyayie ne nada asembia ewo ye TV ahodo eso eno ene ne a anope yebekasa afa ho ya tiefo pa ya mutie yen anope bia sadia etie no yenka ne pain se Ghana nya oman a emra nim oman Ghana ye wo mra ya de mra na kyekere oman no na emufo yedi emra ene nhyehyeye eso ede maw sedia ewo se esi eko papapa ana pepepe na aban a owa konwa so sesei John Dramani Mahama amamuyi womo akasa akokoduro so womo do mo nsasi womo bo akasa se efi na ekuri ya tohye anamon wei ena ye pese yetuo na eyeden ya Honorable Sam Nate George ono ye communications minister na odi atodwa o se emre aso se wona obetena TV so se wo ya konfo wo madwuma omo ye eye nada nti omo akura ba na omo twaba omo ho ye nansen azanfo adoso enti no ye de no sei netie omo akura omo ye sadwuma no nim se sa ne ma na omo ye no eye nada eye azan eye nkontompo eye naregasem nokre bia nim ade na omo ye no mu se wo sende usika de ma wo omo a omo betimi abo usika no ho omo be double usika no ede ama omo ye no kra nim se omo ntumi nya ne sa amfa ma na se sabe wo ya mfomso na usika kodi omo ho a ene eno ano no usika papa no ahye akodi omo ho efiri ho no mo kra no ofra omo kra bi wa enko na owura Sam George ena akasa na nasem okan ye no ena wabokoko se efi na ekroi
ɔman Ghana yɛmpene ɛmma yɛ TV so saa nkrɔfoɔ no ɛmɛtena so sɛ otumi double sika otumi yɛ wei saa deɛ no ɔse efi na akuro yi ontumi ɔntena se efi sɛ ɛsɛ yɛ man Ghana ɛsɛ yɛ amammerɛ ɛsɛ yesu ɛsɛ yɛ nteteyɛ pa amanne akwadaa sɔre a n'adwen yɛ ne sɛ ɛnsɛsɛ me yɛ adwuma ansa na manya sika ne deɛ ne sɛ obi te baabi minya sika kɔma na obetumi abɔ ho de amama bɛyɛ ɔdefoɔ wɔse saa nteteyɛ a ɛba yɛ man mu no ɛyɛ nteteyɛ bɔne a ɛni kwan sɛ yɛsosɔ soɔ nanso yɛatena ho a ma adeɛ no anyini aduru mpɛmpɛnsoɔ bi na ɛnɛ deɛ ɔka ne pain sɛ yɛtwa saa deɛ no mu yɛsi saa deɛ no ano kwan akyea emu yɛ baabi ɔmo ayɛ akoduru biara sune ɔmo ntwa so yɛmpɛ sɛ yɛbɛhunu biem saa naada asɛm ɛne nterekɛsesɛm oba wobɛyɛ sikani wobɛyɛ defoɔ maboa nipa sei na nkrɔfoɔ ɛfrɛ ne wɔn a wote TV no ho a wohu sɛ ɔmo frɛ no ɛnyɛ obiara na ɛfrɛ o ɛyɛ wɔn a ɔmo yɛ saa deɛ no ɔmo ho nipa no ɛna ɔmo atwa ɔmo ho course no kora yɛ deɛ ɔmo rekɔde course no eduru hɔ a na ɔmo de ahyɛm na ɔmo playback nti wobɛhu krkrkr ɔmo rekɔde ne nyinaa ɛna ɔmo edit ɛna ɔmo de asisi ani ɛna ɔmo playback nti wote abɔnten a wadwen bɛyɛ ɔsɛ nkrɔfoɔ a ɛhwɛ TV no ɛna wɔn ɛfrɛ nyɛ saa ɛna ɛteɛ yɛwura Sam George sɛ ɛbrɛ aso yɛ TV so ɛnyɛ hɔ ɛna yɛyi nkonya ɔse ɛbrɛ aso ɛnyɛ yɛ TV so ɛna obi bɛba bɛdi atorɔ ɛde abu nkrɔfoɔ agye wɔn nsam esika ɛwɔ hɔ ama nnɛ yɛ kasa yi ɛmabunu dodoɔ na mpɛ adwuma ayɔ n'adwen nyinaa ne sɛ ɛwɔ sɛ obi double sika ɛde ma no enti ɛyade a ɔba abetwa saa ne ma no nyinaa emu yɛbra Sam George asan aka bio sɛ no kwasɛm nie aban dada no abrɛ so MPP amamu abrɛ so ɔmo yɛ nhwɛ ha ma saa de we ɛkɔ so na yɛduru baabi a ɛne DC amamu abrɛ so yi wɔmo ntena se da ɛnhwɛ ɛmma saa de we ɛnkɔ so nea ɔmo bɛyɛ ne sɛ saa na da asɛm a ɛkɔ so TV so no efi na ɛkɔ yi wɔmo de tu dwa titiri wɔmo de to National Media Commission ya wɔmo na emrama wɔn kwan sɛ asɛm bi a yɛbɛka wɔ TV so asɛm bi a yɛbɛka wɔ radio so dwuma bi a yɛbɛdie wɔ TV so dwuma bi a yɛbɛdi wɔ radio so oboni bɛka sɛ content no ɔse ɛyɛ wɔmo na emrama wɔn kwan sɛ wɔmo bɛhwɛ sɛ saa content na nneɛma a ɛne nsɛm a yɛka ne radio ne TV so no ɛyɛ de ade mpuntuo bɛba mom na ɛyɛ de ɛbɛsɛe ɔman ne de a National Media Commission na wɔ ho tumi sɛ ɔmo besia no wɔsɛ wɔn atena se ayɛ ahwɛ ama aban dada na brɛ so nyinaa National Media Commission ayɛ quiet ama nipa afa saa kwan no so abu nkrɔfoɔ National Media Commission ayɛ quiet ama nipa enamu akyere ne nkwa nkrɔfoɔ namu akyere dwetire sei aban foforo NDC amamu abrɛso yi wɔde to National Media Commission anim sɛ wɔn ada na wɔn nsɔre na wɔn nyere wɔn nyɛ wɔn adwuma nie nti a yɛde wɔn asi hɔ wɔn nyɛ wɔn adwuma na nkrɔfoɔ egu TV so wɔn gu radio ahodoɔ so mitimi yɛ wei ode 100 cedis ba ubenya 4,000 ode 200 cedis ba ubenya 8,000 abusuafo yɛmfa nkwa adwendwen mu na yɛmisa yɛ ho sɛ Ghana ha adwuma bɛn na wobɛyɛ with 100 cedis na ubenya a profit of 4,000 adwuma bɛn na wobɛyɛ ɛwɔ Ghana man mu ha a
what the 100 cities and na ekoye sa adwuma no na wo bewie enya mfaso 4,000 e wo say at once na uhunu say eye nada eye nkontompo bibia nim wo send usika no ko eno no usika na hye wo mo na fa usika yen send bibia mfa mawo ebio Bank of Ghana kura wo ye maimui ontumi mawo an interest what the 100 cities koye investment ubenya 4,000 Ghana cedi interest. Bank of Ghana kura ntumi enti asa wo wadwen ebo fast say dia wo mugu TV no so a wo mo ka no ni nyina ye nkontompo we bre wo ho wanya dwetire kakra ade na oma eno nsom obo omfanya adwuma wonyen eno emma enso aba mawo echen say wo beta musika say wo de kɔ akoma obi nipa no kwa unim no say owo hen o se send sika no now so wa send o send wie ya emma nyese ama emma minim se emma na nia oji sika no so kura nim se emma na wanya akokoduro akwa send sika no ede ama Owura Sam George say sa na mani nyina ono as communication minister sa enwuma ni nyina hye o ma se no o mo de to National Media Commission nim say o mo ntu ho anamo o mo ntu anamo a o mo beje adwuma na firi o mo nsam aye e de ama o mo o say National Media Commission ntu sa anamo no a Ghana for bambo Ghana for yiyeyo Ghana for dimu oni National Communication Authority o mo de emra no ebeye adwuma e de ama National Media Commission o be ka say bia enye na dwuma o kasa dodo nokore pa ewo mu ni se nokore sa dia o ka no National Media Commission and a regulatory content and a National Communication Authority omo omo allocate frequencies entino National Communication Authority no a share communication ministry aseno omo na ma frequency ema obitim bie television ema obitim bie radio and a National Media Commission enso na o hwe se yede frequency na ma omo no ensam na yede frequency dwuma yede bedi no ebeye de ebebo man Ghana mpuntuo amane sa omutumi fra motwem adwense so enem wo ho nsem ka ze yenem ka na sententam a ombetuma recommend ama NCA se ade we ya nkrofo we ya TV we na radio we ye ehu kakra enti ebi amon suspend o mo license Owura Sam George say enough is enough. Yes, say why ye be a jai, yen ka say why ye be atoa so. Say abanda dano abreso, yatena se ayen hwe han ya mankrofo yi, o ma bugana fo aba bedu sabre. Ono na breso say communication minister ompene. Enti say NMC, National Media Commission say, o mo nya wo madwuma Ghana fo din mu. Ono ne NCA, ombe withdraw sankrofo ni nyina frequency na ena license na omde operate no ombe gene nyina afiri omo nsam ewo ho enom yemu bia yes ye against sane man de ye support no say NMC ntimi nya ewo say communication ministry no eye efise eto da bia nya bibia na ye mmra ade bia ye de mmra kom bebre no essay society nipa no di bone na akọ hinta mmarachi say okra nyawo na regulatory content na nipa na regulatory content na so oto na sa onye na adwuma e de na ye hwema system na nsa ya na no enti e wo say drastic action bi etime koso enti for me support Sam George say NMC anya wo mo ebeye amma sankrofo no afiri ye TV ene ye radio eso eno ebio saade we ya moma ye remfi kaso a send ma me na me send ma bra o hade moja anim akonfo be bu TV so bebrebe abandada na breso no ene ne ma kaso a nkwada memu a nketoa ekokum akwada mfie du adan a konfo bi se
yempe nipa moja emfamra emagi sikaduro ebusuafo se nya bibi na ye bibi nya aboa bi na achi aboa bi a akwada be ma wadi mfie du mienu du miensa du nan du num anka wo no ma me kora ne da ka wo ko ma me dem babia ni kuru wabasi eho na wo da enne na aboa bi achi aboa bi ama bibi aye bibi nti ena nkwada nketoa mo sha asese mo pesika akwada 15 years 16 17 anka wo suku mu free SHS adawroma ekura na ama nne enkwada wiewie school ntem kane wo be ko class 1 kura no na wanyini obi kura ya nya abogese safo no anye se be pesika ono akwada wasi so efia ne papa nsi bi da eno no ono pese wosie menkasa wo ya abema ya baba wa ya akwada usi so a menya ni suade hunu unya ni suade hunu kese eya adwen papa ba unya ni suade hunu de a nya abotra na ye ho adwuma ekosi ho so se obi ahye mpabo apa bi ena enye nne na okoto mpabo apa no wa ye adwuma dadaada ena ode ato o so obi asidan a enye nne ena osidan no wa ye ho adwuma dadaada afi na apia bonten abusuafo dia me pesa me kan se emrantie no wo ma begu TV so emu mabawa kakane dia ka boni bi se yanka mabawa dia nka omusuro mo ho enne mabawa nyina do ho agim ena anwumire dura ni yatutu pada asrasra yanim ni abetratra TV so na oba meyese na yemu bi so yedi akire asema me kan abusuafo okomia me region a me firi mu ba bono ne bono east region no boys bebre wo TV so omudi sa adwuma de nyina ho na omugu wo ye ya na wa director bra bono kuro we so me wo bono kuro we so me wo bono kuro we so ho na omugu e na omudi sa adwuma no ni ehia ne se obenya 2000 3000 bi na wo de akoto TV airtime na afei omu bu nkrofo me radio bi na me ye adwuma ansa na me ba ha wo say debia wunya obi a me hwe TV na omo se memra kuro we so na me ba ye no na ye de ka be fa me na me ko ha ya gi misika enso a omo anye de ame pe na mfa ma me ti ma ba radio for ho mo nkoboa na me nko gi misika omo ba ma ye pam omo da bia because time a wo ko no wa ma radio ho amebo ya ma na ye se wo ko na mo ko na ebuka mo nsema na mo dimnika ba radio station ho enti ebusanfo asemu a minister e kan no dia memedi mani ehu edi adanse pefe se enkrofo sofa e wo suma se ye kasa enkrofo medi adanse amane a wo mahunu e wo mo a wo tete TV so e na send mame na me send mame na ye double mount e na abaya mame tumi abaya mame bosomi nsia se ye mfa me ye meche sika e na ye nye sei na nanom asoma me na na bia nsoma na oboa e na dasem e nkontompo sam abusafo uhu ne sa akono Bible say akono no nyinsan a ewo bone na bone no wie nyina ewo owuo me say amane ankrofo ehunu ewo saafo no nsam send ma what TV one over yo DJ yada say me yaba my fache say ye twasini no so fache say ya say my simaduasa ye no be kasa me say eyentro eyenada saudi o se me boa ko sohwe send usika sesi ahwe enti owura Sam George na sama waka no e wo say ye time chi emma saade no yetimi tu ase e wo se yeta na chi e ma saade no yetumi ebra no ase na awudi a edi nkrofo no enya sam ketoa omo wia omo maame no sika de ko omo wia omo adwuma wura no sika de ko ono obi na ye adwuma nipa kro sika wo ne ho ohwa na wa wia maame mfa nko mekona se de maame a na ma yi adwuma wura de ama no na ni beba na ne nso ate no wan
ni sika na ode kɔ ye obi die no wa kyese sika na kɔ hye afi oba na chi ema na one wo mo na omo struggle udi akro ye bebu aku asiew me say saa nyama we ye kɔ so no wa hu abusuafo sa wote omo kasa wo TV no so a wo be kasa ye anything na we so ye den awudi a omo di nkrofo e wo saa de we mu no sa wo no omo challenge kese ye hwe na wo be ha wo omo a omo be di kan ha wo udu sika ko achi no ye hwe na wo be ha wo omo a omo e be di kan ha wo banyansafo ye bu ne be sa wo be ha wo omo a omo no be di kan ha wo so obe ma wo ma no aduane abo wo mo de a ye be ka wano eye panin kasa na empanifo de bete de American yase wo be ha wo mo a ye be ka wano atom enkrofo ehuna mane e wo safo ensam ye nipa ni bia wo man Ghana mu se obetimi akasa tia sa de endi yewura Sam George we beg you yesrew yeta wachi se obetu sa de na se emma we nkoye wo politics kasa no bi because wo so to da bia ugidi edene to da bia Sam George utimi kan nsem bi ba ne yo no ya na eden enti we ya wa kan nipa bebre nje wonni se obetimi de aya adwuma ba ye mu bi de ye ugidi wo mu se obetimi ariye se NMC entimi nsia no a mo withdraw sa frequencies ni nyina na omunma ya som njoye enya nkofo we nti TV hwekora anye de biem TV hwekora anye de otena TV ho sima ba ko sima mieno na nkofo ya abeje aboso ema TV hwekora anye de Ghana ha biem enti no yeta yewura Sam George achi saa konya kro no abi na agrada nya ya odi bu nkrofo ene na wie ye ne nsawa mu yi eye bone eye nada eye wudie saa ne ma wei ene wo ade na omo TV ni so omo ye no enti sa yewura Sam George aka ne saa ene ye ne wo asete so no ye se ye de ye ta na chi se onye saa de no emfa moayen emma ye TV eso na ho emma ye TV content a edim puntuo content a ebema brabo akọ animu ena ebeba na fe to Ghana for nso a moni pesa na ma no hwe former finance minister Ewura Kenoforiata ebra men's gold egu ye no okan asembi politics nti yamfa sabe mpreduasa mpanifo monim yamfa nyansa nto na sem okan ye no ho anwene ho politics nti yebu na nimtia efa nasem okan biara o say men's gold for no a mukasa abanti o musika ma o no se wo yedufu de pe na musika kohye men's gold na ehia ensa se do how beto aban so say aban na ntua usika emfa ma wo enu bi ni ankomo a yedie se nya edufu de pe a wo 1000 Ghana cedis ede adwuma ena untumi mfa 1000 nya gisa o de koma malam bi na ono malam no ana ono konfo ana ono prophet no se wotumi bo sika ho emma nkofo yeyi a sika na nkono de koto airtime TV so no ada na one double na one fa na wanyai se matimi double sika ndimitem baabi ma yeyi na wokwa ise woje wo de ansa eno kwa cho se ye nada na esan se Bible say wiase be kwa wi a ya sombe ye hene ya be pensem da tie enti nema we ya ena omudi bedi yen enkrofo free Tarkwa ha Western region ha Ashanti region eni miamia bebre omu nyina etu kwankọ bono ekodi sa adwuma no omu kokodi sa adwuma no ni nyina ne se wate wo TV so se odi sika ba ebetume adobo ede ama enti abusuanfo ene anopei ni aye kan se owura Sam George asama waye no o mane nye kokobo keke o mane nye adwuma na fe enye mprapra nsiesie yamfa mprapra ye TV so na yensiesie television content a ewo ye TV ahodo eso enti owura Sam George
yeta wachi yere wo hona ye sa adwuma no na se wo ma ne beye o kasa dodo a da bia Ghana fo nimu se wo eba ne kasa de a wo kasa wa na wo wi a eba ne yo no a na ye bebre LGBT nsemba yinim ne o kan ye ne wadare wa no enti wasama kan Ghana fo nhyeda nje wuni na mum yen de ye je wudi se wo betimi aye enti na waka ye hwe nimu ye pese ehunu action Emma boni bia unkosi te se kaso ade no na monsan aba abeka kire ye se oman no afi de ye be cleaning television content a ewo ye TV so ene assets dwumade nie midin ede Owoahene Acheampong yeda mo nyina ase oman no beye ya efri ye na ro emfiri obia entimesraw ba bibia wo bia ya na waye ahweye na nea omoka o TV so no enye saa na tie udu sika kwa obetu sika agu na wanhwe ya won kwankora no wonfa mafie bio nyame ma wani fire o ma wani da ho na wahunu papa afiri bone eho tie ene ne ma uhunu nyina no eya na waye ahweye enya ade bia efe ene ya de papa ade bia efe nya bribia na ne ma efe no eye ne ma papa ade bi wa efe nanso enye ade papa enti no ya na waye ahweye anopa me entum nika na yenkwe yekọ Isaac Enterprise o kaka ye se ubetumi aba ne nchen na waba be upgrade o car no ubesiese car na mana ye fefefe uduru ha enuma esiese car no ho ene car no mu enyina e mana ye fefefe o car original cover ewo ho enom eno de be kata o car ho emma o car no ewianhye no mana nye dada entem afi enema hodo nso a odo car ne sika kwan so a ebeboa ama wanante akọ aba aye fefefe no obe ne nyina ede ama ebaka mu tape na oka ufa ewo ho ena tape ahodo Android de no ne nyina bi ewo ho enom sanso ena eba no bibi te se hydraulic jack no or 5 to 50 tons de no ebi ewo ho original seat cover papa na tie ni seat cover no enya de a bibi kura se bia wotena se ana dade bi ekura etwi na ebetwitwi ana ebe wewere ana ebe sensan ewo ho enom eye original seat cover pa quality material ena yede aye o de hye seat no ho nso a ema ne yetufu kama wotena mu a etime ma wachi no o rest kama usisi no o rest kama efi se seat cover no emu edu na ehye seat no ho a ema seat no pompe eye kutu ewo car no mu se ya bam na ema bibia eye kama ewo ho enom o car carpet nso efe life wom na tie bia de bewura car no mu no ebeje ne nyina aboa no na wahwie ato agu afi nso no battery 9 to 21 plate o ne nyina be ewo ho nya no nko o se yemfanto wanim so se ekoba ne se bia ope air fresher open fire extinguisher and quality engine oil papa there or total shell and a sea hall engine oil we are mabudi free wa niaka nyina no bogus men try no obesa wo engine obeto engine oil odi gu moto mu odi gu car mu odi gu afidie bia yiso engine oil there obeto total shell and sea hall me ensa we de unya mu bia papa yesro anope hwehwe omachi akwan wo Tarkwa Bugoso junction yane Mobic filling station edian nhwe 0244 11 11 53
ana say 0550-251-600 wonya frɛ ɛno pɛ wodam Isaac Enterprise there aha home of car decor yɛbɛsiesie wo car no kama ɛde ama ensupa ɛdew nti sɛ onum nsu a na wanom ensu krɔgyen ensu no a yɛka ho asɛm no ɛyɛ deɛ wɔ hia ɛyɛ Freedom Arc Natural Mineral Water. Freedom Arc Natural Mineral Water no ɛyɛ nsu a yɛahyɛ da to yɛbo ase ɛna yɛsiesie no kwan soronko ɛso ɛho te etwa yopo baabi awo bia uhia bi uhia sɛ wobɛnom bi okɔ adwuma fa bi hyɛ wo bag mu okɔ mines mu afa bi kɔ okɔ afuom fa bi kɔ utu kwan ma bi hyɛ wo bag mu ebetime abo papa afei ɛyɛ ma wo fie o party ase wayi ase wedding ase ɛne nipa dodo dwumadie bia hotel and restaurant for munya bia ɛbɛboa mo a motɔn ensuo wotɔn ɛyɛ Freedom Arc Natural Mineral Water ɛbɛboa papa ɛfrɛfrɛ dwa na ɛgyidwa nkasa enti ya na wapebi baabi a yɛyɛ no under strict hygienic conditions enti no bibiada ɛda ne kwan mu kama mesrawo hwehwɛ wo machi akwan wɔ Sun City ahweteɛ so baabi a drill masters for ɛwɔ no wɔn ase hɔ a wobɛtumi afrɛ 0244534603 anaasɛ 0247615931 ofrɛ wɔ mo pɛ yɛne wobɛdi nkita ho ensuo yi ɛyɛ nsupa ensuo yi emu ɔdɛ ensuo yi ɛyɛ krɔgyen ensuo yi ɛyɛ free ɛno nti ɛna yɛfrɛ yɛ ho sɛ Freedom Arc Natural Mineral Water pebi na ebetumi aboa adwuma baako a akɔ no anidie ni obuo ewom ɛyɛ nsɛmtwerɛ adwuma mesraw anopɛyi yɛbɔ nka yɛ sɛ wopɛ sɛ wobɛdane nsɛmtwerɛ ni mapa wobɛyɛ adwuma Ghana na udin ɛso de a ɛne na ɛyɛ Wilson College of Journalism ɛna ade wani ɛbɛkyerɛ yade sua no egu ahodoɔ watete nsɛmtwerɛfo bebree na wonso ba obɛtetew ama unimdia a wode bɛyɛ nsɛmtwerɛ adwuma so wobɛkasa TV so wobɛkyerɛkyerɛ dawubɔ ne abɛɛfo kwan so ana sɛ wobɛtena radio so akasa wobɛkyerɛ ne nyinaa yɛwɔ core program na yɛwɔ elective program core program no mu wobɛsua radio history basic ICT reporting ɛna afei event planning voice training ɛna phonetics wobɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa wobɛwie na wabente sɛ sika kɔkɔɔ no afei desk jockey ɛno yɛ elective program wobɛkyerɛ news public relation program hosting ɛna marketing wawie GHS SHS tertiary ɛne suku ɛtete saa nyinaa wobɛtumi aboa wo ama wo nsa aka bi wobɛtumi afrɛ 0246 401305 wone wo mo entu anamon a ebetumi aboa wo internet papa e wodwa so sei obia ni je ho na nipa dodo no o takwafo mo yade dodo takwafo ato internet amana ye fefefe ne wo so obia yusu internet a na Starlink internet services enye Sam George de no bia o we de ye internet papa e bo adwuma ne ho ye den misraw kopa bi na ebeboa unlimited high speed reliable network ensuo to awiabo enframafo ejinamu te say abele abano na ebo adwuma nkasa ma mo amuyi movies ahodo afi we video calls ana o download videos ana o upload videos ni nyina da ebetumi aboa ne bo so nye den bo so me so a na watua o monthly subscription no frɛ wo mo 0500 050853 na waba abeka ho ebetumi aboa papa ama bibia akɔ enkan Isaac hardware say nyame aye wadom usi dan edansie hu ne ma ne de na dwasuo Isaac hardware okɔ hana to adansie hu ne ma eboaw emma wo dan a usi no ekɔ hyew wano edema de ntia oye estimate edema estimate no ye free of charge eboaw emma wa hoden mu da bia obekɔ dan no ho no na utimi wie ne ntia okɔ ho no obofro ana se o to dan no so ana wadu lentil o hyehyɛ mpoma ne apon ne nyina da obetimi aboaw ama wasi dan na wie ententem so o de adanse hu ne ma bawo blocks apapa ya de quarry dust and cement afra atwa ne ho ye den wodi si abrosan a yopo
edan bia ubetimi de esi na ebeboa ya wonado e de bodan so headpans binding wires pickers ni nyina ewo ho quality paint ahodo ni nyina bi ewo ho o twen den bomode ana kɔ ho o to ne ma na eboro wa ho den so a wo de bekɔ akogyaw na nyame adom nyamesuro ya ewo ne so nti o to adansie o ne ma wo ne nkyɛn a ubesi dan no awie obi o ha o to adansie ne ma unwie dan no da bia na wabɔ adada da bia na waka kwan mu untimi wie dan no sɛ wotɔ adanse hu ne ma wɔ Isaac a wobɛsi wo dan no awie afei owura Isaac akwa ya wo da adwuma na no na ho brase ni buo ɔsere kyerɛ nipa bia ona no tena ase nya adade di nkɔmɔ a wobɛhu sɛ adwempa wɔ ne tim na obɛyi bi ɛde ama baabi bia wɔ bia abusuafo menkasa nkuma so boa asɛmpa etia bɔmɔde ana hwehwɛ n'akyi akwan Tarkwa Ike City Aboso Road honoma oben Akowia Hotel unyaduru hope wawie adanse ho nema onsa aka bi ebetumi abo papa ama obi bia ye kama yegususu a ye kaka wo se abusuafo ye dwumadi a yato din se ugidie enesen gidie kyere edwumadie asofo wom akomfo wom kramofo wom ubetumi aba na waba be kyere ugidie yegusu a ye kan se wo ye osempakani wo ye ochrecherefo wo ye obi a wo kyere Bible na se wo ye obi a unim sede a ye mpensemu ewo radio so wani je ho se wo be ba be kan badwafo na wo mo tena se kyere gidie ahodo ewo nsem ahodo a ewo Bible mu no a wo betimi afre producer ensese wo ye sofo ansa wo ye asore bakora na wo nimde o de be pensem ensemu ewo Bible kwan so Quran kwan so gidie nananum gidie kwan so a ubetimi aba na waba abeka abadwafo no ho kwasi da nwumire nonso empaimu de kopem nonkono bia na yede sa adwumadie no ebrew na wotwe wenso ye bisa se kasa hodo ene sunsum kronkron eda so ye adwuma te se dia asomafo na breso na na ebinum se asomafo no wie wo madwuma no saa kasa hodo no esi ebi nso se eda so wa ye adwuma ewo ennemai emu ugidie de wo hia ewo saa asemi eho se wo ye obi a ubetima kyerɛkyerɛ saa asemi mu ugidie ewo ho a mesrɛ ofre producer ewo saa homan so 0500 050 853 0500 050 853 owo nimdia ubetimi dia tena radio so akyerɛkyerɛ nsɛm a ye ma kwan frɛ producer sesi a na obema kwan na waba program no so na waba bekyerɛ wonso ugidie yɛda mo nyinaa ase ɛwɔ aha enom se matwen na motie enkomoi ede amayen mamenka wo se yedwumadie live Facebook Sompa 101.1 FM YouTube Sompa 101.1 FM 21st clinic for na so yasane say emfamra abusuafo se na ohun se nkrofo ni abre na omu tumrika ko 21st clinic akobi wo moto nnuro na atobi ma wo so wani mmiri bi efise ene nipa ni adaje ene yade ka wo to ho a asamara nko enti ema yade meka wo nto ho tumrika na ko 21st clinic na wako doctor bi ho doctor na nhwe wo yie unni diabetes doctor na ka cho so wo diabetes ena odo wato diabetes nnuro so ena wo num do no kwa wanoma yade no nko doctor no wa mismatch wo diagnosis wo yade no enko da tumrika na ko 21st clinic na omo be correct mismatch no ede amount na udu 21st clinic yesa yade bia because clinic ade a yenye 21st clinic ne say yebegye awo maternity honsem ena afei yebeye obi operation anasa yewo obi panie saa de ne de yenye 21st clinic yede ye onfidi a yede behwe nipadua no yade ahunta mogya mu ahrawa mu brebo mu yade ahunta nipadua mu baabia
ye won fidi a ebetima akyere na wakyere ano aduru nso na yede ama wo ye nkwadaa ye nyini nyina Ghana ha de na yenim se adokotafo ye yaresa bia na anye ya ene yede kwa ama no ne nanso ene nyame atom ye duru mpempenso se 21st clinic etumi de ayaresa efiri Ghana ko bronyini krom sa clinic we se wo mpa na minima de a wo pe 21st clinic nko a ena watumi de sciatica ayaresa akoburu nyini kurom ono no ye research no ema ebehunu se kane ukasa sasabro na achewo no sa ne nyina ye sciatica ho nsunsanso usisi ukotodwe waya enko he onan no etumi yetofo empabwane hyo na erokora unhu ne nyina no eye Fako 21st clinic wombehwa ama ye hwe ma yade mema yade panin yade ene mofra yade ode ko ha ye behwe ne nyina na yede ama na yenuru so eye highly efficacious ahode ewomu a esa yade no ewo soro pa esa yade ntem ensoro yade na uwie a enya wachire nsunsanso bia yade bi wo ho a anu nuro no obenu ma wio ye bema na wadwojo na 21st kene nuro de entesa eye enuro a eye adansowa eye nuane nuro onom no na esa ye nipadua no eye obenu ma wie na ho aye fefefe se ye sciatica de a eno de ye bone gala we eye yade a eye kete ye tia no ye huni se na fe eno ana no ni nyina ekọ eye de ntia ye wo hunim de ye wo hu nuro ye wo hu fidi a ye de betenetene ama bibia aye kama se obusuani bi wa amanone na wato nkra se bia wanya ohaw ewo ni siremu ana ni sisia ma one doctor enkasa one doctor ekasa ye betima package enuro efri Ghana na ye de amaw na wo de amane no ne nsaka na onoma enoa no sciatica atu yako Asia yako South Africa yako Europe ye de ayaresa sciatica ayaresa abrofo nyina sanlai eba 21st clinic ebe je sciatica ayaresa tumi ewo abibiduro emu ntino mesraw ya na wako 21st clinic o Tarkwa de Roman stores no hwe ne mu hodo mo pe na wo mo ye wo Tarkwa de ye wo Kasua ye wo Accra Tantra Hair runabout no eso okwa ubehunu yen ye wo Kumase ahia overseas Alpha Radio nchen ye wo Boase ye wo Brekum Amango ase Chris FM nchen hwa ye wo Sunyane regional hospital no hwe ni mu ye wo Wenchi Kramusto na chi dwadada mu ho afei ye wo baby to say Techiman GN4 bank dada no enemu ena ye wo ye ewo sunyankwan so ye wo Nkranza children's park nchen hwa Nkwanza hene dada abrosan no ase ena ye wo ye ne Presby bank no edi enimhwe ehon so okwa obekọ akoto yen na ye atwuma na ye nuru eye pe ya yaresa eye pe ye mfidie ye bibia eye pe enti no bomode anakọ ho frɛ doctor 0540 311 0540 311 311 unya frɛ pe doctor eno ebedi enkita ho ko ye Facebook no so say Azeman ye wo Azeman Ventures Chronom opposite market no or say Ghana is now in the state of insecurity. Ghanaians are scared. People are dying from unknown person. So I urge President Mahama, Interior Minister, IGP, and various security agencies to protect the good people of Ghana, to save lives. Regards to my lovely wife, Obapa Franca, and lovely daughter, Give Glory Bano. Zema ne de odiba o se Ghana bambon semno ho atechema o enkrofo nso no egudwam krofo ehu ni esuro ewura nkrofo osre omampani osre amandwe so afo osre IGP ene bambo akuhudo ni nyina se omonya de ombetimi bia ema asomdwe emra emfamo Ghana fo ho eba ochia na yere Franca echia ne ba Give Glory Bano ewo ho
ɛnom ade Akye Abia yegu so a yɛde dwumade ma wo at this point no yɛbɛfa dwumade no ɛfa etwa toɔ the last segment of the program. Electoral Commission announced say akwatia by election ebeba so. Nientia by election ebeba so no ni nyina ne se. Mrashabedwani a otia kunwa so eye owura Eneskumi MPP mrashabedwani okone krachi. Na ye nyina so enim se mrashabedwani bi ewu ewa akunwa no so a ewo se yesi nanan mu ewo se eyi obi a obehye nanan emu. Electoral Commission edit date no baye no o share party for ne say omonye wo mahoboa say be ya omo nso beyi nkrofo a ebekọ akosi wo mo anamu enti ene ya ye kasai ene kura ena eye eni DC amanyokuo no wo mo ekọ akọhwa ase na wo mo etumi atoto enema eye ede ama wayi nipa obegina wo mo anamu nipa wafa nkrata no ene no nkoye primaries na omayi wo mu baako na ya NDC MPP for there omayi wo mu de dada nipa baako a omayi na obekwa akogente NDC na ekogina party aka no de yente wo mu nka na every say ebaaye no amanfo ahyase a omu survey omu poli nkanka global info analytics yewura Musa Dankwa washa se oye polls ahodo ewo ho ye pesa no pay ye analyze data no ebi voter population no sen electoral areas no sen na polls no bi kan say amount for acceptability amount for gia ombeje omampani mahama na mamu atomu ebetimi adane ama atre ede akọ any DC for candidate no emu. Okay, se sanete de a yebehwe yechi in the last election 2024 election no how kwanya nipa wo constituency no no omo fa so a omo to aba yebehwe parliamentary na yahwe presidential no na fi yaye analysis no na yede aba behwe number of times a eye hodom no yeto aba MPP arene NDC arene we will go behind we nyina ene anopay ewo yedwumadie eso ade akye na ade akye a eno enti ena ese utie eye sompa efise we eye core competence ye kase birbi ye core competence a eye ade a yen yetumi ye echen obia eno de men kansuro ho say ba presentation ba analysis PowerPoint presentation on-screen presentation sompa eno nko ade ye core competence enti no yetumi ye echen obia enti anope nso ye ba na yaba abe ye ewo ha eno enti no DJ Kembe boame na yakọ ye screen no eso ene anope Ade Akye Abia na ade bi akye munsem ene well enti ene na that screen no so no akwatia by election electoral data analysis ena ye pesa eye survey ankofo ye bekeka bom akyerɛkyerɛ mu na wa ubehunu baabi a ade no ebefa enti ene eye joada August 4 2025 ade akye na eguso a ye kɔ yanim ewo ha enom ne aye ba bekan yeni adwene bia wo yetim se ye kan we ama party asumasi ana party obenten arene ana yeni adwene bia wo yetim se ye kan we akyere se ye ta party we ana party asumasi achi dabi ye de ye kan asemba no the fact no ene na ye kan ye ni obi aso atem ewo yedwumadie mu sompa yenye yedwuma saa enye ye DNA eno no ye nidi atem ye kan asem kra sebe ifran ntoma ye nkasa by heart ye nkasa anyhow did ya ebe ka bia no ye dia ya dwen ho okay and yenhwe the by election date no according to Electoral Commission the election management body ewo man Ghana mu constitutionally election management body
Electoral Commission of Ghana. Na wɔn announce say nyame yɛ adom a September bosome ye wo yɛ nimu yi ne da ɛtɔ so ɛnam mienu saa da no 2nd September 2025 saa da no ɛna yɛbɛto akwatia by election no ɛwɔ hɔ ɛnom enti no ɛno ɛyɛ information a yɛde ama ɛnɛ anɔpɛ akwatia constituency register yɛde call 2024 election no na voter population no 52,328 nipa 52,328 ɛna atwere wɔ mu din sɛ wɔ mu timi to aba ɛwɔ akwatia constituency no emu ɛwɔ hɔ ɛnom na abusuafo wohwɛ mu a voter population no in terms of percentages per electoral areas no ɛno ɛna ɛwɔ ɛyɛ yɛ screen no ɛso yi voter population in terms of ɛyɛ nipa ɛwɔ yɛ ɛwɔ electoral areas no emu no ɛno emu ensɛm ɛna yɛde ato edwa ɛwɔ ha ɛno na mepɛ sɛ yɛhwɛ na yɛnyamu nkɔmɔ no edi ne yie paa ɛwɔ ha ɛde ɛma yɛn ɛwɔ ɛnɛ ensɛm no emu ende ohwɛ a electoral area no yɛakyekyem wabu no akonta ɛwɔ ɛhɔ ɛnom in terms of percentages no sɛdeɛ ebia esi ɛteɛ ɛwɔ ɛhɔ ɛnom no ɛno ɛna yaboa no a yɛde ama na mepɛsɛ nka inya data no ankasa na okay aha me menhwɛ ni say okay sɛ ohwɛ a deɛ di kan no ɛyɛ worker akwatia ɛyɛ electoral area ɛno no in terms of percentages no 1% ɛwɔ ɛyɛ voter population no emu ɛwɔ hɔ Sachikurum 2% ɛwɔ hɔ Okumani ARS 3% afei yɛwɔ Anwianso Ade Akye 3% Asubone number 4 3% Swabe 3% ɛna Dwenase 3% Awusua 3% Domiabra 4% afei yɛwɔ Yawaso electoral area 4% Okumanin 4% afei Sadams 4% Amanfrom 5% Kusi 5% Topriman electoral area no 6% Kwame Kuma electoral area 6% Apenaman 7% Buadua East 8% afei yɛwɔ Takrawase electoral area no 8% Buadua West 9% ɛna New Wenchi 11% ɛwɔ hɔ ɛnom in terms of voter population no in terms of percentages per electoral area ɛwɔ ɛyɛ akwatia no ɛno nso ɛho akontabu ana ne mubumu ana ne nchichemu no ɛna yɛde amount ɛwɔ hai ɛno afei yɛnhwɛ ɛyɛ wohwɛmu a yɛnhwɛ religious breakdown voter ɛwɔ akwatia electoral area no nyinaa no yɛnhwɛ religious yɛba no ɛsomsom fekuo no emu a sɛn na esiteɛ ɛwɔ akwatia ɛwɔ electoral areas no a ɛwɔ akwatia no nyinaa emu sɛ yɛhwɛ mu a deɛ di kan wɔn a wɔyɛ Facebook no so no deɛ di kan blue tentene no ɛno yɛ akristofoɔ ɛyɛ the Christians no ɛyɛ 34% nti wokɔ akwatia constituency a electoral areas ɛwɔ hɔ nyinaa no mu no 34% of voter population no ɛyɛ Christians ɛna 16% of voter population no a ɛwɔ ɛhɔ ɛnom no ɛyɛ Muslims ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno ne yellow akokɔ saadeɛ no afei other regions no ɛno no ɛnso
ɛyɛ 21%. ɛna ɛyɛ wɔn any region biara mu no ɛyɛ 16%. ɛna wɔn a ayɛ sɛ wɔn ankyerɛ ɛwɔ hɔ ɛno ana traditional foɔ no traditional foɔ no ɛyɛ 13 percent ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno nso ɛne deɛ data in terms of electoral area biara no religious groupings a ɛwɔ hɔ nti ɛwɔ Christians 34%, Muslims 16%, other regions 21%, ɛna non-religions no ɛyɛ 16, ɛna traditional ɔmo no ɛnso ɛyɛ 13% ɛwɔ Akwatia electoral area hɔ ɛnom. Na yɛhu ɛno awie no other survey and rating agencies ɛte sɛ Global Info Analytics wɔn ayɛ nhwehwɛmu ɛde amanebɔ ato edwa deɛ ɔmo ɛka ne sɛ ɔmo bisa nneɛma bɛn na nkurɔfoɔ ɛbɛhwɛ ho ɛde ato nyame yɛ adom a saa by election a ɛba so ɛwɔ Akwatia yi. Na according to Global Info Analytics ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo ma enipa ɛwɔ Akwatia a etimi to aba no ɛkwan sɛ obiara one wɔn bɛkasa no yi nsɛmfua mmiɛnsa na kyerɛ sɛ saa nsɛmfua mmiɛnsa no nti ɛna adekyeɛ by election no mɛkɔ akɔhwɛ ho akɔto maba na owie no results ana polls no ɛkyerɛ mu ɛsɛ ɛyɛ ade a development project te sɛ akwan schools adan hospitals ɛne ne ɛtete saa no ɛno ɛna nkurɔfoɔ sɛ ɔmbɛhwɛ ho ɛde ato aba na ɛno na ɛyɛ 57%. Nipa a ɔmo ɛkyerɛ ɔmo adwene nyinaa no ɛyɛ 57%. Afei deɛ na ɛtɔ so ɛyɛ cost of living and economy. Wɔn nso sɛ ɔmbɛhwɛ ebinom sɛ ɔmbɛhwɛ economy ɛne asetena mu ɛna ɛde ato aba na ɛno no na ɔmo nso yɛ 56%. ɔhankyɛ mu aduonum nsia. Afei wɔn a na ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛyɛ ɔhankyɛ mu aduonum mmiɛnsa 53%. Na wɔn 53% for no wɔn say wɔn bɛhwɛ nwoma sua a edi mu quality education ɛno ne nea wɔn ɛbɛhwɛ. Afei deɛ ɛtɔ so ɛnan ɛyɛ 38%. wɔn say wɔn bɛhwɛ galamsey sɛdeɛ aban ana galamsey kɔn no yɛsi akɔn ɛno na wɔn bɛhwɛ ho ansana wɔn de ato aba. Afei deɛ na ɛtɔ so nan ɛyɛ 24%. 24% for no say wɔn bɛhwɛ crime abɔnefo sɛm ya ɛkɔ so wɔn mu yakum wei yato wei tuo yaboro wei yaye wei sei no saa abɔnefo sɛm no ɛno na wɔn bɛhwɛ ho ansana wɔn de ato aba. wɔn hwɛ sɛ abafom ana ɛkɔ soro abafom de a na kyerɛ sɛ aban a ɔte akonnwa so no ɔbɔ mmɔden sɛ ɛkɔ soro de a na kyerɛ sɛ aban a ɔte akonnwa so no ɔmmɔ mmɔden nti no ɛnsɛ sɛ yɛto aba ma ɔno ne ne ho nipa biara ɛno ɛne nea ɛwɔ hɔ ɛnom. Afei deɛ ɛtɔ so edu nsia ana deɛ ɛtɔ so no ɛyɛ ɔhankyɛ mu edu nsia. wɔn sɛ wɔn no deɛ wɔn bɛhwɛ personality of the candidate nipa no a party for no de no bɛba no wɔn bɛhwɛ nipa no ne su ɛne ne ban ansana wɔn de ato aba no. deɛ na ɛtɔ so biem ɛyɛ ɔhankyɛ mu du mmiɛnsa. ɔhankyɛ mu du mmiɛnsa for no ɛsɛ wɔn no deɛ bɛhwɛ owura MP dada no a wawuo na ɛno nti yɛ kɔto aba no wɔn bɛhwɛ ɔno ne ho na wɔn de ato aba ama ɔno ne ho nipa nti sympathy for the late MP ɛno ɛna wɔn de ɛbɛhwɛ. ɛna afei political party performance ɛno no deɛ ɛyɛ 0%. wɔn anyɛ obiara ɔka political party ɛho asɛm ɛwɔ hɔ nti no ɛno no yɛ deɛ a nkurɔfoɔ bɛhwɛ ho na yɛde ato aba adekyeɛ ɛwɔ Akwatia. Na afei wɔn bisa sɛ
sɛ nneɛma wei na mo bɛhwɛ de a nan de obisa sɛ aban sesan yɛ aban foforo baa yɛ mo asetena mu kura no ɛte sɛn mo asetena mu ɛte sɛn no ɛyɛ improvement in personal life enti na yɛhwɛ wɔn a wasetena mu ɛnsesan aba no kɔ n'anim wɔn a wɔn asetena no ɛnsesan yɛ na tebea no ɛte sɛ deɛ ɛteɛ no a anaa nso sɛ wɔn a asetena mu no agye agu koraa broni bɛka sɛ asɛ deteriorate no ɛno ɛna wɔn nso a wɔn ka sɛ wɔn nim ɛwɔ hɔ ɛnom ɛyɛ ade a wɔn no ɛnso no yɛbisa wɔn na nyano no emu no ɛna wɔn ɛkyerɛ mu sɛ nipa ɔhankyɛ mu aduanan ɛnso ya wɔn ɛkyerɛ adwene no wɔn sɛ aban sesan baa yi sesei wɔn asetena mu ɛɛkɔ so improvement aba wɔn asetena emu afei 29% ɛnso sɛ bibia nsesan yɛ aban baa yi tebea no ne ɛtea ɛna ɛteɛ afei ɔhankyɛ mu du nsia so sɛ wɔn abrabɔ no koraa afei deɛ koraa asɛe koraa kɛse ɛkyɛn sɛdeɛ na ɛteɛ ansa na aban ɛba bɛsesan ɛne yɛ ɔhankyɛ mu du nsia ɛna ɔhankyɛ mu nwɔtwe no ɛnso ka sɛ dabi yɛde yɛnim sɛ yɛasetena no asesan ɛnsesan yo ɛte sɛ o yɛde yɛnim ɛne yɛ ɔhankyɛ mu ɛnwɔtwe global info analytics wɔn report na wɔn de baayɛ no emu ebi ɛnie na anso hɔ a yɛhunu nkurɔfoɔ asetena mu yi ɛna obisa yɛ akwatia hɔ abiem sɛ ɛkɔba ne sɛ akwatiafoɔ monhwɛ ɔman yi aban yi de ɔman yi ɛkɔ yie amamu a yɛhunu ɛkɔ yie ɛni na anaasɛ ɛnkɔ yie ɛwɔ hɔ ɛnom oba yɛ Facebook no so a kanko no a ɛda hɔ no de ayɛ ahabanmono green no ɛyɛ nkrɔfo a wɔn se ɛkɔ yie paa ɔman no baabi a yɛni kyerɛ no yɛnam kwampa no so ɛna kwaa na yɛkɔ yɛnim enti no ɛkɔ yie paa ɛwɔ hɔ ɛnom the right direction ɛna de ayɛ blue ɛno no nso ɛyɛ 41%. Saa 41% for no ɛsɛ ɔman no yɛkɔ wrong direction yɛ ɛnkɔ yie baabi a yɛne kyerɛ no yɛbɛkɔ ano yɛakɔ akɔpem sɛ grind ɛno yɛ 41% for no ɛna ɛka saa ɛno na yɛ blue no woba yɛ Facebook no so a Sompa 101.1 FM YouTube no nso Sompa 101.1 FM wobɛhunu ni nyinaa ɛwɔ hɔ ɛnom ɛna afei dia ayɛ sɛ ɛnso tuntum no ɛyɛ 12%. Na saa 12% for no deɛ ɔmo sɛ ɔman no sɛ ɛkɔ direction papa o ɛkɔ direction bɔne o ɔmo deɛ ɔmo nim nti no ɔmo no yɛ no opinion for no ɔmo no nso ɛdeɛ a ɔmo de ato edwa ɛwɔ hɔ ɛno ɛna yɛ sɛ okay sɛ 47% sɛ ɛkɔ yie 41% sɛ ɛnkɔ yie ɛna 12% sɛ ɔmo nim deɛ a na yɛmisa yɛn ho sɛ ɔmampanin John Dramani Mahama na dwuma kora a ɔyɛ sɛ ɔmampanin no ɛte sɛn ɛde ma wo na uhu ne sɛn ɛhɔ ɛna yɛbisa ɛyɛ nkrɔfoɔ nso adwen ɛwɔ hɔ ɛnom na ɛno ɛna wɔn a ɛwɔ green no mu 48% ɛsɛ dabi amamuo no ɔmampanin adwuma no ɔyɛ ne yie paa ɔmampanin yɛ approve no enti yɛgye n'adwuma no tom n'adwuma a ɔyɛ no ɛsɔ ani ɛde ma yɛn enti ɛwɔ sɛ yɛma no ho kwan na yɛbɔ n'aba so hyɛ ne nkura ne hyɛ ne den sɛ n'adwuma no ɛkɔ yie paa ɛna wɔn a ɛwɔ blue kanko blue no mu no ɛnso ka sɛ daabi n'adwuma no ɛnso yɛ ni ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno yɛ ɔhankyɛ mu aduanan ɛna ɔhankyɛ mu ɛyɛ aduana edu ɛnan wɔn a ɛda tuntum no mu no wɔn sɛ wɔn no deɛ wɔn ni adwene bia sɛ amamu no kɔ yie o sɛ
omampani wo ye adwuma ni yeo se onye ni yeo ono de omo ye no opinion omo ntumi nkyerɛ sɛ ɛkɔyie ana ɛnkɔyie ɛwɔ hɔ ɛnom ɛno yɛ de a wɔde wɔn nso ana saafo no nso ɛde ato edwa ɛwɔ hɔ ɛnom ɛna yɛsɛ saa de a sɛ ɔmampani na mamu ɛkɔyie ana ɛnkɔyie no yɛnhwɛ sɛde a afe atwa mu abatoɔ no akwatiafoɔ esi ɛto aba no yɛde kan aka kyerɛ wo sɛ saa bere no MPP gyina mu ɛna NDC enso egyina mu na parliamentary abatoɔ no sei ɛna wɔn ɛto aba no wɔn to aba wie yɛ no na MPP ɛyɛ ne ogyina wɔn anan mu NS Yakumi na wanya ɛma wɔto yɛ no mpem du enkono ahanu adusia nkono 19,269 votes ubu ohanchemu akonta no a eye ohanchemu adunu mienu akyerepɔ aduwɔtwe miensa ana sɛ miensa nwɔtwe ne miensa 52.83% ɛna onyaayɛ ɛwɔ hɔ ɛnom ɛna NDC nipa a ogyina mu de ma wɔ mo Henry Yiadom Boache ɔno nso ewie yɛ no na wanya ɛma no mpem dunso ahanu ani nsia ɔhankyemu no ɛyɛ ɔhankyemu ɛyɛ aduanan ɛnso akyire baako ɛne ɛnso 47.17% ɛwɔ hɔ ɛnom total vote cast na kyerɛ ma yɛto yɛ no na ɛyɛ 36,475 enti sɛ yɛde 2024 parliamentary ɛdeɛ no ɛka asɛm a ɛne PP ahoɔden wɔ soro kakra ɛkyɛn NDC sɛ yɛde 2024 deɛ no ɛka asɛm a MPP ahoɔden ɛwɔ soro kakra akwatia bato a yɛkɔ mu ɛkyɛn ɛyɛ ɛne DC nanso ɛma wura mfi sɛ yɛto aba wie yɛ bosome nso nie a yɛwura nwɔtwe mu yi enema bebre asisi enema bebre asesa saa nneema asisie ene nneema asesa no ebetimi ama MPP ahoden no so ate na NDC ahoden apagya saa nso na ebetimi ama NDC ahoden ate biom ekofom ama MPP de no so asan apagya biom ekosoro enti no se sie se wo fa 2024 de no nko a te se titro MPP for se mo fa 2024 de no nko a na mo de hoahoa mo ho se 2024 ye na ye win ye enti 2025 by election no ye besan ya win a mo anhwe ya na mo nsa asifom de wo ha ene se mo beyire mo ho aye adwumaden a chen de amoye no 2024 no utie polls na ebinum kan se enniema on behwe ho ato aba no eye nipa no a yede na aba no candidate no enti MPP ni NDC eno no esese eka asem bi kire mu se enye obi akeke obi o hwa na party for no penasem ba wo de no kokuro no mu a bia na kuro mu ana nipa dodo no yenye no ntom enti MPP ni NDC eno no eye leader yede amamo na we betimi aboa mo in terms of onipa mo selection choice of the parliamentary candidate no mo betimi ede akọ na ebeboa fi se electorate no aka se on behwe niema bebre na niema on behwe mu baako eye nipa no a yede no agina no ena de SNDC for ehwe ebio ni se NDC for hunu se enipa no so eto aba no wo mo aka se owura no a ote akonwa nso ya okumi ya owu ye no on behwe no ho ato sympathy vote edi ama ono ne hu nipa if that is the case there na ebeye te say ebeko to the advantage of MPP endi eha no e was say NDC eyi candidate in terms of napil ewo electorate na nim no eboro MPP de no so say NDC for timi yi candidate
nipa dodo no gye no tom ɛkyɛn MPP deɛ no a sympathy vote no bɛyɛ adwuma but still parliamentary candidate persona no the personality of the parliamentary candidate NDC for be present no ebetuma make a difference ɛwɔ abatoɔ no emu ende ɛna wɔn kɔ yi wɔn parliamentary candidate no they should consider saa nneɛma wei nyinaa saa polls figures ne data ne responses electorate ne de ama no they should consider ne nyinaa in choosing who become the parliamentary candidate for the September 2nd by election ewo ho enom afei yenhwe eye sedia akwetiafo eto aba ewo presidential no emu ohwe presidential no 2024 say ena akwetiafo no eto aba na awe sedia omusi eto aba no a ade a 2024 no Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia ono ena udi nkunim ewo akwatia ho onya ema no 17,948 ohanche mu aduanan enkono akiripo enson ne hwe afei John Dramani Mahama president enya 17,000 and is it 65 okay 685 okay na eno yo hanche mu no eye aduanan enwotwe akiripo nkono ne nso na abusanfo nti wo hwa MPP ede no what they compare 2020 wo munya 21,750 ena NDC nya is it 10,000 16,000 okay me screen no ayeketwa ede amame de move anchame 16,181 vote enyaye ndi wo hwa 2020 emma NDC ne MPP nyaye wo de ba 2024 no a NDC ede no epejaye wo munya a net gain ena MPP ede no enya a net loss tasa wo de no eso eteye ema MPP de no NDC de no epejaye wey ekire se by election ayekoi enya omampani Mahama eno omampani Dr. Bawumia ena ejina nanso wo hwe post na said the ankrofo dodo kan se wo mu anije eye omampani Mahama adwuma oye se mampani eho no edi adanse se eno nso ebenya influence ewo aba ombeto no September no so ebi be hwe no ho e de akwa se omampani no kura obomoden nti yema ne ho yento aba no ema ne ho enipa eno betima aye a play to the advantage of NDC against MPP ewo ho ebinum kan se empuntudwuma ombehunu suku adan ka kwan ene ne ekeka ho animanimu ye se ne NDC for wie omo primary say na omo nya omo candidate na se party ne hye na chi ema o hya ase eye enema bi ewo constituency no mu ya de mpuntuo te se bi a oye mpuntudwuma bi ana mpuntuo ho ade bi ewo eho enoma ene ebema eno nso no a play to the advantage of NDC against MPP. However, sa abato we akwatie seat no ebenso edema NPP any NDC obi abetimi awene looking at enema no any sedia AC ekro eno womo ebetimi awene obi abetimi awene ewo ho ene de akaye nipa ye de no gina adwuma nipa no beye asama ye bekwa akoka ede akere wona eto aba ewo ntamu ho eno efise ye to aba wie bosome nwotwe nie no enema bebira asesa enema bebira akoso enema akoso ne enema asesa no ebetimi a play to the advantage and disadvantage for both political parties no enyina na emre no kwa animu enano ben no in this month no ye beye akwatia ho presentation bebre
ɛde ama emre no kwa anim ana no ɛbɛn no yɛbɛhwɛ trend no sɛde aneɛma no ɛsesa ɛne sɛde a ɛboa no ɛwɔ hɔ no yɛbɛyɛ ɛde ama okay afei mamenka yɛtiefo sɛ ade akye bia dwumadie so enie yeguso a yɛkɔ yɛnim ade akye na ade bi akye a ɛyɛ mu nsɛm ɛna yɛde ɛma wo ɛwɔ ha ɛno wobɛtumi ajoin yɛn ɛwɔ yɛ Facebook no so Sompa 101.1 FM YouTube Sompa 101.1 FM na waba abɛkyerɛ wo nso wadwen ɛwɔ hɔ ɛnom kama ɛde amayen ɛwɔ hɔ enti no yɛnhyɛ ɛno ɛnsom na abusafo baabi a yɛdure ɛne na yɛnhwɛ yɛto aba ɛwɔ akwati a yɛnhwɛ every 2000 ebesi afe 2020 akwatia abatoɔ no sɛn na esi ɛteɛ ɛwɔ hɔ ɛnom yɛmu akonta no kakra 20 the year 2000 a yɛkɔto aba ɛno yɛto aba no ewie yɛ no na parliamentary candidate na parliamentary seat no MPP na wene yɛ wɔn nya 48.9% ɛna NDC nya 42.8%. Endi sa oba ye Facebook no so a MPP de na ye blue no ɛna NDC de no ɛna ye green no ɛna de aya akokɔ srade no ɛyɛ ballot a ɛsɛ ye rejected ballot no ɛwɔ hɔ ɛnom nti the year 2000 sabra ye to aba ɛno ɛyɛ ade a MPP ɛna wene akwatia seat no with 48.9% ɛna NDC nya 42.8%. Afi ye ba a 2004 election 4 years after no MPP for echimu sabre no yang sanku e chikakra 2000 no 0.2% ena a rejected ballot ewo ho enom ye ba 2004 MPP for ehuriye efiri 48.9 echo 52.2 enti no 2004 so ade a MPP na sare wene akunwa no NDC nso omo pagya firi 42.8% ede ko 47.1% ewo ho enoma eno nso emu ensam eno no na rejected ballot ewo sa election mu akwatia parliamentary no na 1.1% ena nimfie 9 biun 2008 yeto abano MPP for esan ewene 2008 yeto abano MPP for ena osan ewene aba eno akwatia sorry 2008 no NDC ebewene sa akunwa with 50.4% ewo ho enom na yanya rejected no ewo ho enom rejected ballot no 0.0% ena yeba 2012 no enso ade a rejected 0.9% na 2012 no enso no nea any DC ebe wene with 42.5%. We know a live report into no screenshot no ama percentages no ebi ayira anka live no ka oboso na figures no ede ama into no figures na ahunta wo hon percentages na ahunta no momfanchem ba bottom line na say eno no 2012 no NDC ewene ewo ho enom ena ye ba 2016 no ena MPP esan eba stronger 57.2 ena omobe wene ena ye ba 2020 no 2020 MPP NDC ewene sa seat no 51.5% ena 2024 yi in fact 2020 no NPP enya 48.3% and NDC nya 51.5% ewo ho enom ye ba 2024 ena
NPP ebe wene ye nti 2020 NDC wene parliamentary seat no na 2024 MPP esan ebe wene ya enam so amasesi a ye kasai no wo mo nete akunwa no so na nipa no afiri mu ema ho akohia se yekoye by election ewo ho enom ede emau na data ya yade edi dwuma nyina no yede a ye fa bi efiri miamia elections no ba bi a constituencies ACC ye na fe yahwe parties a wo mo ewene ye ewo ho enom enti uhwemu a sample size no ba bi a global info analytics wo mo data ye fa ye no ba bi a nipadodo a one wo mo ekasa ye no enie okoba bi te say amount from one electric edu okronkron ene kasa ye okọ anwea so ade krom nipa adunum enwotwe apinaman nipa ohaduanan enum esubone number 4 nipa adunum enan awosua nipa adusianso buadua is oha aduoson mienu buadua west oha aduoson enan domiabra aduwotwe miensa dwenase adusia mienu kusi oha ne enwotwe kwami kuma oha ene aduonu baako ni wenchi ahanu ene aduonu baako okumani aduwotwe mienu afe okumani ARS adusia baako Saddams aduokono baako Sechikrom aduasa enkono Swabe adusia baako afe takura wase oha adusia enwotwe topriman oha ene dunson woka akwatia aduno enwotwe yawaso aduoson ensia omo ye nipa one wom kasaye ewo electoral area we nyina ewo akwatia constituency no mu a adechie wom ebeto aba ewo by election no emu abusanfo anopei yebeda mo ase papa na yehye mo bo se bosomi we a yesimu yebeye presentation bebre efa akwatia by election no eho ye twa ma candidate ahodo no a party for ndo ombeba no yebe profile wo mo nyina na yahwe how much they bring onto the table as a beko in favor or against parties no yebeye ada analysis ewo ha enomo ede amount entino ya na wahye eno enso abusia yebese ne sen yebeka ne sen de adaye ekoso ya ne pitire enenso ha ena berema kwan na yede yedwumadie asie nyame ya adoma eberepam yebese aba fidie so yebeda yafrefo ase yetiefo ase yahwefo Facebook ni YouTube nyame nhira mo papa yede beda mu nyina ase afei yebeda DJ Ken ase nadom ne moa enti ena anopa bia hunu yen Facebook and YouTube no eso yedana ase papa ahomachi nonum empa mu ne yetena ase asama eba ya anopa yi ene se unni hɔ a hwan ne bɛkae wo wotɔfom a hwan ne bɛkae wo wadwuma a woyei animonyam nyame de ama wo yi dibia nyame de ama wo yi sika nyame de ama wo yi watumi de raise obi watumi de page obi wa abrabom watumi de aboa obi betumi aka sɛ you are the reason enti a unya adwuma yeye won saso wona ma na adwuma yeye watumi aboa ama obi wapeja obi ewa abrabɔ ene asetena mu se be ya daachi bi se ufiri position no so daachi bi se ufiri akonwa mu daachi bi se ufiri power daachi bi udwetereshe daachi bi ahokyere ba enam se ebra na ugina wanam nso oboa nkrofo ntino ubenya nkrofo ama yakai wo se mmere bi enye nipa esumasi a nanka enye ubenya bi ama yakai wo se unyi obi obeka wo de a ene ye kai wo ne se enka achi yusu opposition yusu usika yusu nimde for wa hoden raise men for raise people se be ya dache wa hoden tofoma ubenya somfo
amana so wo nsa apagyaw aka kyerɛ wo sɛ mo akwapa nokwafo sɛ emre bi me ho kyerɛ me wo boa me nti sɛ nɛ wo nso watɔ fam a me so wo nsa apagyaw midin ede Owoahene Acheampong nyame ya adom a ɔkyena yɛbɛsan aba na yaba abesom kɔpem saa brɛ no hwɛ wo ho yie na nante awurade akwan ɛso awurade moa wo ɔntena nim kyerɛ na ɔnhwɛ wo so a wo ho ɛma asɛm makraw ma wiem dwumadie mo anitie